afriye mene akwosiya eje wakode afa kase bono enchiremu enie Ghana manta makomako edu ensia emu edu nan de school sahodo a ewom no bebrenu a enya covid-19 yade cases ni bi ankoye eye school ni ana akwakoye wo kyerkyere ni edi apa eye Savannah region ena fe etifi epoye emantam wo munko a ena enya cases efiti bro mampani bi eye se nkoda no enko school covid-19 unity ewo march afrase abosome no emu ewo my Ghana mu na dika crash ase ewo China efiri hɔ no ena tisi Italy ena nipa wua na yenya asase kura emfansie wo mu yesie wo mu condemn esanse covid-19 funu no wo de ba fia yade na moa no munwi wo mu da soa ewo nipa no ho enti ahra na ba besai woni a wo mu so ewo fie edidi moa na Ghana yenya ye case de na edi kan ena tretre ye so yenya mienu yenya miensa yenya edu na kenka kosi ya nipa besem pemadu osi 60,000 ena omu nyina etumi enya covid-19 yade no ebi firi mu de na so se hwe death rate na efiri afrase ede ba no obeka ne se afrase ko nipa dodo no enya yade no enipa anwusa ekop de bepema afi ni nya ne se mpefo kire mu a emoawa no coronavirus emoawa no madada omu sisi a kane no se na bembem yensa ne kura omu sisi a bembem ne bi de ye duo no bi de ye duosia ne ade enti si emoawa no wo mu aye den pa enti ama Ghana de bia enipa anwu ewo covid-19 yade ni mu ada nipa anwu kura bi enipa num enso kane no de na bia baako ebi kura ba bosome ne enya obi ayade na kum no enti second wave we no ano oden Ghana mampani bi school bosome etwam no ene wo se nkoda no anhwase enko school na sisi ano ye bi school mo ekro no empayfo amye hu se wuyi manta makomako edunsia ayewo ewo my Ghana emu edu 9 de school fo no ene teacher fo no matumi anya bi cases ewo wo yen schools ahodo mu anyina eye ahanum aduonum ensia 556 ena wo matumi anya covid-19 yade ne bia eye school fo anya kyerkyerefo enhyiranka wrade se wo manya bidie nanso enya de obi a etumi afrimu schools ahodo best wo hadu asankro 139 ena wo matumi anya eye sa cases no ena wo hwe director general Ghana Health Service Dr. Patrick Boaje wo mu ne sentrefo ahia wo mu akyerkyensem mu de chansentrefo ena wo de sansemi atudwa wo bra wo kasa no yatwe bi. So far we have since school reopened the middle of January we have recorded 556 cases across the region from 139 schools. And so far, there are about 2 regions that has not reported any case in their school. That is Northeast and Savannah. They've not been any reported case of positivity from the schools so far. So that gives us a brief of where we really, how are we doing with our face mask wearing? We've seen some, the next, we focus on Greater Accra, even though we have, the regions have their own use, but it's lower than the Accra. But we focus on Accra because Accra is the seat of where we harvest all the viruses. We have moved from 47 to our 52% accurate when in the morning. It drops to 41 in the afternoon, and the evening it becomes 26. I don't know whether it's a new group or people get tired and remove their mask, but I think that we must know that the virus doesn't sleep, and so we have to wear our mask all the time. You can see that in the evening, the number who are not wearing masks goes all the way to 57%. And so that's another area that with media, we must also remind people. Dr. Patrick Boaje, enono, was say a yes, is here no say, nose mask, shano. Se Ghana for your bro said you can any part of one and essay, and to see an asatia before moi, any part of one and a ense. Was such a Moses is here no Ghana ha, de biada, any pabessa a hanum, a de equa a year a pem and a yadiano, woman to me and your be, and what should I say? Yadiana no ayading, and you was here, not your boy, your home buying. We are currently averaging about 500 to 750 cases per day. Our active cases, I would say, it's not increasing, but it's high at a stagnant position. It is broad declaration. All regions are reporting cases. The cases at the Kotara International Airport has continued to decline significantly. And then there's evidence that poor face mask in the evening and the night is a problem for us. And currently, 14 regions have reported sporadic cases of COVID-19 in the schools.
So in summary, as at the 16th of February, which is the current reporting, we have detected 79,165 cases from 858,000 tests with a cumulative positivity rate of 9.2%. We have discharged 71,000 plus. We are currently recording 568 deaths, bringing our case fatality rate from 0.7 to 0.72, a rise from 0.6 that we've been recording. The majority of the active cases, about 53% of them are in Greater Accra, specifically the Accra Metro and its environs. Ashanti is recording accounting for about 12%, with Western third with 6.2%. All regions, as I said, have reported cases, and all regions have active cases now. But for this reporting time, four regions did not report any new case. As the minister mentioned, way back in March, March 2020, that's when we saw our first case. There have been drastic measures that have been put in place, including ban on international flights at one stage, a lockdown, partial lockdown in Accra and Kumasi, enhanced contact tracing, have an aggressive testing resulting in high numbers of cases in May, June. Dr. Patrick Kuma Agwaje, Director General, Ghana Health Service. Nyamia Dumwa, Busumi Ebesimuno, Ena Ghana, Yebena, Yevaseno, your first batch, best impim adrian 20,000. Nempem for Eddie Hunkomo, our more Edin Shani Beba, 1 year more Ebewa, Ombedin Kawo Modian, Sana to me abadudo. Emma Timamufoni na yetumi anya binti sia de atwen yemu ane ewo se vase no dodo no yen sabe tumi aka na wo mo ahyase e de adidwuma konforochi abayar sabia afia etwemu no na ka yar sabia kese aban no eyisi wo se covid-19 yade no wo manfo ebi beba won mu video mu won bekọ na afi wakwaje ayarhwe na ene sese nneema makwatwe pa e de ama yar sabia no a enye Asem Kuma se breni ababeto dwa a kire se empadua makumaku enumpe ena enaisu obi yade covid-19 yade no ne hododo ne kese pa na chese bebia owo no atu owuo ne nkwankwanta empadua numpe ene yede ne kwakotoso na sampadua num ne sekoba se wokọ na nipa num da so a na se de akwakwa ne de obi nim babio mu de ne beto na se nipa no wo mo ahwe no Ghana Association of Doctors in Residency wo mu ne de sa amaneboyi ababetudwa wo mu kire se ha adwene ye papa wo hwa yare sabia kakra kesi wei enipa bi mbetumi afiri mantem nkaye na won mababa gya yarehwe na hwe mpadua num se ye fa hwe covid-19 yade wo mu de critical no a na se enhyadanye ani kasam ye wo se ye de esre President Ademakuoyi eye Dr. Ben Hammond wono ana friends trofo hyemu a wonom sa ya so de adesade to dwa se wedi obasre asuye ye hwe apom de wonsam so Ghana Medical Association wo mu nyina nsore waka wo mu kasanti ase ne beye ne ne kire ye empanyifo bepempadua ne bi na wode abeka ho. Just a few days ago, Sunday, the Ghana Medical Association, the Ashanti division, we were trying to look at how we are going to talk about this, improve the distribution of human resources, especially in the region. Because you realize that it's only Confirmatory Teaching Hospital that has the capacity to attend to critically ill patients in the region. Of the rest of the facilities, including Master South Hospital and the others, were supporting with the moderate to severe ones, but the critical ones were all with COVID-19, yes. So at the treatment center, it's a 23-bed facility to treat COVID-19. And out of that, for critically ill patients, let's have about 5 beds for critically ill patients. And you remember at the beginning, we highlighted what is needed. So these are patients who may need one form or the other for respiratory support. So these are the beds that have been earmarked for critically ill patients. So just 5 beds. We Dr. Ben Hammond, President at the Ghana Association of Doctors in Residency. Wamuna eka sachira sempanyin fombrem anya sadia ne ekosuo no eni enyan. Sadia we ho. Eya eto de bia medwene ho a menti ase. Ghana fo ye yama yaso aye den dodo. Se dodo na ye Christofo a uko Christosum a treka. Uko nkramusum a treka. Okona nanom sumu a onom nso ka se yemfa ni die ema yempanimfo
Ghana ha omeyi nyina ti ene mampanyini ne nam enien sade ho homa awura ni panti enipa tumi kogina social media na odi mampanyina atem ummu nipa o se buo na bia yenya mampanyimfo no eno na ato mu abeduru sabre ya yenhye nose mask keke enso kire mu enipa domu chise post ni babeche hwe ene ofori kro municipality enra me bo ma baso esa bo ma baso police fire service and other security personnel omu gina tech junction ya wonu ani abre echi nipa na me ade aba ko mi hu ya anya me fe na anya me de eni sese bi afi hima onam ho na wonhye bia na police di na ba be so wonsa se besen na ye nkotena ka anim enye eye very bad. Advise the police, the personnel there no to stop that. Se nipa no wo bia nya contact na ne nya. Se wonso wo bia nya contact na ne nipa nya. Enti they should stop that. Not chene de won mo nkoso ante. Se so wo okro ketuo. Ma mo nso wo mu. Men so ni mu. Men so ni mu. Ewura escort no. Very good. But na say niema ba bi pantena. En se onam nipam. So wo okro ketuom, wo obro no so, wo ba kromu a fashion utrim se kumase ha ye cheche so we say no smacks ya no yifri mi be kra mo madwumanye ya mo ntena wiem ya mo baby part ya do mtena kam ya mo madwumanye ya do mtena ya de class won ya do matrem ko across state okay I mo and ka ho intigana for here even se wo ni bi no obi wo bi among oma ayache wo mo se ye de mo kwa kogu baabi a hwe ade a ehu ewom won hwe ya ma mo ho nyina no you be infected na kwa ya say condition ka ni e said wo mo kotena na mini kitwa ni bi enti yesre se so ye Ghana ni wo ye nipa bo me ho ban na me so me mo ho ban se ya anya sa hwe se enra krachi bi sisi o Ghana enam se ye krachi wo ye mekano anim se wo ye kurase ni papa wandru baby a police for checkpoint wo former Metro FM ho e wa ejiso krapa ena police ni no mo checke we yi ni 5 free ade ni mu wie ye no ena obi ye say papa obi timo a won hye no smart ena police ni be ka say no smart way mate bienu onsi ena mate ni yi brand new wine and the man boy no krache onye boy mpo na ni afika kra sha ena so se me hye ena police see the police ni so ni mu free car ni no so cha police ni sa wo eni na case endi amanfo etika no ms driver tu nye sa de besinye na ni amanfo di clutch na tem na driver ni tu no na mo driver ni ya na mo yi nansi wo say ni tigaga ni nyina echi no hwe eye nkura sesem we nya gaga yo akra no wa fare enti me ka kira akwa say hey master se si asem nkura sesem no ye nya bio wo mazi ha wo etwam enti say ye nyai me na me ye hyehye me ye gaga ye se ye hye ne se me hye obi antumi nya me hwe master yare no ebe chew na wonim on se lockdown ni mu no na se obi ebumra no so a ye monia ne adwuma ye mo nye communal labor ne bola no doso wa ye adwuma wa sia praga tamfiri ha ko keketia na wa fa hu ya to chine bi na papa o na wa hye ne ye chew ne ya mo asoa bola mi do nyame unye bio na wi ase asai Wouldn't be a mood done or pay with any of the ball and I mean Benny at the ball as swam. Now, what made you ready? And you won't what you go from here, don't and on ball at also. Dr. Mesa said about her ball was here no more was I do my banner crabba and no matin. There be a honor a corner bamboo. On say none of Bema 1 million piani 2 million piani. It's about their normal and I said, what's your baby? No. Bailey so to which me cry about this guy. What tie come near the prior so me dey me ya say nipa ni free Ghana ha oku obi man so dey so wo mem ale na wonya ma odie ye ye sori a ye say amanone de wo ye ni ankaye it takes only nipa ba ko pe so obetumi ama change asi enti ade nti na wonya you can be that person anuanom me de ya na system no enweke ba mu ko ba bi dia na enweke wo na mu di so ade ntia ento aso anuanom
abusuafo yɛtoa kasiaba no so na rahusem biasi ɛwɔ adoato ɛno no ɛwɔ kumase ha na maame a wohwɛ no fie no a bɛsɛ aduanan ɛnwɔtwe nipa bɔfo bi akɔto de ahyɛ no so kwakɔgye no ho niema na wo masa kokum no aka ho kwame agye mboaten ɛyɛ man boni asɛm no esiye yɛsoma no yaba nan aba adoato electoral area na the report na mejira sesia no Islamic Senior High School na so stand Abrepo John High Hall na odu Islamic Senior High School ha ebi ani mo fitafo bi eye adwuma e wo honom na fitafo na kiri amangu dia kese mi bi si hanom ya na se ana bi se ne mirisa ensem amana training na captain koda se owura sa bottom honom a bridge bi e wo honom eye na dia bridge a otumi fa so yes wo wurem na ọkọ adoato adumanu ẹni nfa fere mu ẹnura ẹwudie di ẹkọ so wọ hanum a ọmanfo wọ hanum ọmọ aboto paa maame bi okyerẹ mu a onye mfranhyia no aduanan ẹnwọtwe ẹsẹ ọsọ de yẹ no na nipa bonfo bi apare so wẹ ama watoa ẹnanam ẹwọ ẹnsiẹ do ẹwọ mpọtẹm anum kyerẹ emu nsẹm no abọ ọmanfo hu wọ ha paa a ẹnya asẹnketewa yẹnam so ama ya ba yẹni wọn mu a wọ ha die efu awudie no ẹẹda abedi nkọmọ yẹ buso mu ade kropotia enam so ema sa awudi a ekoso hen ekoso e wo hanom obako ba ko hanom ifi wo he ya omuta sori ye na ma me na mu e da hanom a chese kra na e de ya da na dwi na zun la yo for ba de ye juma to do I say what ya tem ni panito na mi si te pie de she e ba o da mojem o ma wo ne se kan no o da mojem wa ha si Kete ma nipa bayen na busiafo ne baya police for be fan aha de aha nye saa no moyo saa atofo kwa na 3 days saa mu ko repu obedwa na ma 7 aha de aha nye tinisi mo na boye bubu ma me se oda honom no o chese na ye de ade awo no o he no a na ihu akwa no ni na awo ana ne be bia o ni fa saa na ihu kan le kwahu na nensi na natasa na mo de tano woi baya tisa wotie ma humachi ne ba akose wanka shibi ni ege se omota ya wa hante je se shum ne ba ti aze uti ate mka unya moa so bi yiro adu bi kwa na ti ma unya moa wo be bia ne ba san ami so ye je ni bi wo shro ha se omuye to bi e wo excellence oye school canteen wo omo friend na damata ba min nim no de ti ye si e wo hey what the kia can say chrono sami ade ekoso wan kasa e bia to pay wetimi a che ni e bia to pe na me kwa ko tejian lo to ki o di weko me do boys to mo show face ni ho woni na mo ye no buta se de ne kutan na me phone ni ke ti do mo nje na me besa almost na me ba me source almost share ba ne minta no m ka chen pe me kwa me to ko si amamba na me ba na ajin kamini ta ka pa ne kan hon kamini de betu se ka me wo tem ke asin kamini a de ha nye kra wo de ko se se we the area boys ne segment na wo no ma wo ka na kwa che ka ye be chi o ma yo ko che ka ye be jan se e che ka ya chen se ni pass me si se le kai no cha ko so be ti te wa kwa akoko ana so ayo bibi you feel the cool straight up course and yeah dia you di agu dia cause you na hana ni grade wa ya ni ake to atin say ya ho ma chi dey for kwa no fi say o ko o school mo ai dey kwa fanya na class na wa ko but wa ma ta ko so na an ko fa ta ko ta kesa no chi say no e di any grade na be boys na wa no ko so e be ni obia no ya fa ho chi di kunya fashion street abusuafo amanfo no mu bia ewo adowato arahosem a asi wono mo madamata wono ankwada aduane wasora homachen na wokro akohwede enkwada no ebedie nipa bonfo bia kwakoto ahye no so akum no ya kwame agye ni mboate ama no bo a wode free wo breye eno no yedi nka bo wawane dada se ene ewo ko tesa no ye no ewo enkramantamu a wo mo di ntrumuntu wo mo motafere wo mo ankasa yonko ma ase ene wo mo masese wo motebia afiri ma akomema emema akoma wo mo nkabo mu kuo me lesbian ni gefuyi wo mo kwakosi atena ye kase kura wo tesa no ya wo mahase eju omanfo binum omo fa form sabeka ekuo no ho ene ne ya satie biem krampo ne se
nyankropon ya adom a na watwe a yebesimu no won ba bebie branches makomaku mienu mu a ba ko ba Asante mantem kropon kumase ha na ba ko so akota krade atoya mantemu eno ne won botaye kese se ebetumi abamu ko ba no sa no a wo manfo mbe so modi ntumuntu ye omu kumase no enya fe na abefa aka no akoto enkramantemu akwakofa forms bi ani so ka wo mo ho kumase ya betumi aye wo mo otakrade ne mantemu ebemben no eno so betumi akwo no akwakoye se ne beya ebetumi aboa na asasem we ho European Union kabonku a ewo man Ghana mu abase wo mo fua so pa wo mo team so 100% sesa atena yekese no osafo ebetumi abiebie wo mo se hwe wo mo anka se wo mo kuo no de wo mo gidie eye de di kan ebuo de tosumienu pepepe de tosumiensa se no kwaredie betumi akoso afanu ni afanu entem enji se wo mo de wo mo gidie mapase se ekuo no timiti sa branches no e wo mantam hodo ya ebubo bodin ya ebetumi aboa amoman Ghana wo bia atumi ade ope wo bia right no ye de ahye ne nsam amanipa no wo bia ntimi tietia ne fa hodie so eno ana ye National Coalition for Proper Human Sexual Rights and Family Values executive secretary abonkomo lawyer Moses Fo amwani no kire se hwe wo mun kan sa European Union for na won ma sha asie tobe kika de omu pede wo munya aka kora enya sa asem no mo keka na mom se ko ba se sa pa na won mo ka se wo mo fo so se nkrofo mesi wo mo branches ahodo bi okumase a enya adwuma anhwa de besie no wo mo mienu kremo ntu a efiura betu so who say president two almost so na president two almost the office dey done nji na fi o mo nya gugudro you see sometimes they just want to test the pulse of the nation. Now it is a strategy LGBT movement use throughout the world. Omo ba man no omo be pim kakane mo pim ka say wo gbe kwa na normal study room but that dey any day the pipe na ye dey Nyankopon nyansa so dey deal with the problem. It will be ka ya 2019 omo ka say nkomo the comprehensive sexuality education e ba many adwuma. Good anya adwuma because you just thinking anyway no so omo who can omo ye omo dey by internet say omo be office be ye tia last week and the whole press briefing omo penia so tia and mama penia for do omo so atofo se ji an omo jane ya la na we ye ko tell them you the omo ye nim ye tia so omo ji jane e omo bi an kala ko man do ye wo dey be si ko mo ate se tia no the instructions are clear the bi omo wo bia ne activities omo ye bia no we investigating that's what the form America said there are certain state institutions that will come out. Almost 4 cents and one so. In fact, you say all the women can play no. About the human rights, false human rights. At the air and continue say air LGBT for and nothing I want to hear the omuye. But the other time you also slash together with your friends National Ghana AIDS Commission. Omuna ya catch from say but let us back. Common chair their state institutions. What is their position on this matter? Do they support it or they don't? Now, let's look at Ghana for you now say, and he's not near Qatar institute action to remove him as the chairman of SRAS because he doesn't qualify to be in charge of the Commission of Human Rights of this country. I was a funny attending executive secretary at the National Coalition for Proper Human Sexual Rights and Family Values, lawyer Moses Fo Amwani and Yatinin King. Fire we. Papa na fire. Who the best Ghana. I wa carry. Waja circuit court no akwa setena. Abranti a wadi mfie aduanan emienu. Wakwakofa kwada wadi mfie edu eto abemua. Asem waisi ewo Santa Maria eno ewo nkran. Yamani boni nana kosua amponsa ene kopie circuit court wonmo woto yenkra Medase nene we just circuit court na PM otina dwem ora Bernard Bentel ahye se yemfa adutuma wadi mfinsha na aduanan mienu enkoto efiase mfie du fisi wakofa abofra wadi mfinsha no enkron eto so ewo Elan Santa Maria wonkramantam Kwadu Bofo Chief Inspector Abna Ponsan Ekasa no odi to just say eya bofrey maame na di asemi koda aposifo na otrema oni adutu nyina na timantem ba kum na wo jefo bosom ne da toso wo twe afima na ne ba
ɛne mmɔfra ka wɔ mantam hɔ no ɛyɛ asa ho akansie ma ne ba no edi nkunim ɛnam so ma adutwum yɛ hyɛ abɔfra yi bɔ sɛ ɔbɛkyɛ n'adeɛ enti adeɛ kyeeɛ no na abɔfra no bi sɛ adutwum sɛ na n'akyɛdeɛ no wɛn yɛn nam so ma adutwum ka kyerɛ akora ne sɛ ɔmbra mbɛgye akyɛdeɛ no wɔ ne dɛm enti wɔkɔɔyɛ no na ɔma ne sidi no mmiɛnsa ɛsan so faa ne to kaa ho bere abɔfra epie firi adutwum dɛm hɔ a na ne nafofo hu sɛ ase nso fita bi ne nam abɔfra yi nan ho ne ne ntaadeɛ mu ayɛ mu basa Emma abɔfra yi kɔka asɛm yi ɛkyerɛ ne maame yei maame nso de asɛm kɔda apolisifoɔ a wɔfrɛ adutwum toto na no ama ɔdutwum sɛ no korɛ wafa abɔfra no to ɛna nam so ama ɛnɛ day wager circuit court ahyɛ sɛ yɛmfa adutwum adi mfinhyɛ ne 42 ɛnkɔto efiase mfiedu Ebusuafo yamane boni amponsa efia ena yete ne nka no ye kwa atifido mantem no nansen seda kromfo atusa watifido mantem no enya asem ketwa apa west ena yedru atifia to yedo emantem ena kromfo kodi sika free timamufo a womudi womusika ekodwa 51,000 Ghana cedis eni sika womo ekwaje ye na womudi dwa no kwa Burkina sede Ghana ne Burkina ebohye no enti womuji sika no mse da bisika we de yempene ema akromfo no emfa eno mo be frɛ eye Ghana ha bosoma dibodua efrɛ Burkina bosoma mo dibodua ka ho no mo diduabɔ no mo ya na remix wo mo de fra ye di bodua ade kyenya papa no mo de tuo kɔgina no so kɔgye sika esa boro ne ka ho no ne danim wo makwa kɔgye sika na si wo no mo se bɔkɔ sa akromfo no esuro na no ne ba akokasa ya wo kyerɛ mo se na se da akromfo ne ha wo mo woni edidwa Ghana ne Burkina no enya asem ketwa enti oma yo madwe se sisia ne de si edua o ma na ye gi o musika edua na no mbebo se da beye na akromfo no so ebewu afiri ho sansa posifo no enti bi nyahwe emfa ema mu to mo bodua no so no eso abanfa so sia de strategy o mo abeyusu eno no wo mu gisika no no ma bomu dua aka wo mo ema sisia sika no ya sade wo ma de akomo ma 1 cedi kura akromfo na ni emfiri so Awe abusua aha ena pramto brakase bono yedi sie yede esemfo yera entwebo siakon ena fei eye na nakokoto ene wone emosua sentwere adwuma a omoboa ye makase bono yede ba ye ase medi ede afihema ama afriye mene akosua eje wakode yadamase okay yenso yadamase arehye kase bobema no ena ye course no ene ensem hodoa na egusuo na anuanu mienu afa na won de aba abesom no na hyene nso se Asem Beba Dabi dwumadi ayede ba abesumi ye wo Ebanage Herbal Consult and Production onom na de Hepa Plus aba Pavi ene Plasmos ye wonom na de aba onom oboaye ye wo Dawood Scientific Herbal Hospital ya wo de Dawood 360 capsules ene Dawood ointment nso aba ye wo Naskeba Clinic ya woye ultramodern herbal clinic ya se wo yade na wo kohwa ubenyu ahoto wonom oboayen ye wo time herbal mixture eye 3D yade aduro se malaria fever ene hawa oba ubenyu ahoto agbeve herbal center ono nso aso ye no ede ne pa abadwa so ya se wunya bi na se woto edidi dwuma ebeboa wo coffee organic tiger nut powder atadwi sam no eye pa se wunya bidia eyi free mojem Spark Healthcare Dr. Bosom Twigasi papa no aben na ukọ ne nkyɛn a wo yade no obetu ase ama wo Antekeba Center Spanish garlic mixture ene ne capsules ene lupa hodo no ni nyina wɔnom de ebo aye ena Dr. Fukio Herbal Clinic awiei onom ni poti yawfo a ekura yen sɛ yɛmfa Asem Beba Dabi dwumadi yɛmfa mra mesom ma fidie ne na haya na meba jingo oh dia na usu drama sumuna jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du fofra Antek Herbal for the aba hey okwa wadi biba ani Spanish jingo capsules ye ma obi ani we fi ade ententem esiesi akoma no na afe aboa ma moje die fusani ye wani paduanim na yensu ye nkokrafo ye oh emamu nkokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa metre anti aging somoje na bemma wa hoden sonko edrei enye ma obi a wafa afuro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upe bi ata e wo kumase no ubenya bi e wo PFA pharmacy Corina Herbal
Heba, Danny Heba, Freddie Mens Heba, Misty Heba, K&G Heba, ana afe drugstore ne Heba shop biya musuno onsa ebekabi. Fra 0502 669955. FDA ahwehwe sa adwadi enkratuo yi mu agye atumu se eye. Spanish Jingo capsules yi amanyan. Afi na ba mu wadi umrante sem. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebutinye immune system a. Abosumi pinyi obi anya rede. Ti ase emedo. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua ni mo no afi kra na ebeye nwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusua pomdin hu hia me yie. Esne bibia. Ebusua watanum Hepa Plus mixture no. Won sesika hospitals. Wo save ade ade foforo. Entime ma no mpafie ha. She we ye Hepa Plus husband. Radio fa Hepa Plus husband. Enya won so beye Hepa Plus wife. Na bono Hepa Plus mixture. Apen for abato mo manufo ne nkwada wo nimfie dumienu nka ho. E pharmacies, chemical and herbal shops. Atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixture. Emma pomdina mapa. FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya tum se eye. Afi we pa de menti ase. Otentene ne betene ye pekra meja no. Sese manyini mintwen wu mama sensi ana. Koma de obetimi awomra. Aba kwanto na wo huntokwa yi nti uda so no yereko. Na menye dei ehe na memfa ne nkoye. Tie wo mfa ne nko nyamensa wo Herbal Center. Abrewa basna de ho. Maame no ni dini na dwuma sese. Wadi mfinhia duo wotwe ne akire na bibiduro kan no de beka mo. Sa ane nanya nunkumpo etwere sisie ne yafunumu yade. Be me nkwe wone so. Enamu yade biara otenete. Se stroke abubu agu ho na opesa wonante biewu a nyamensa wo Herbal Center de beboa. Nipa tumi bie na no kase ne yade adane so kwankro te se wodie yi. Nanso wuduru nyamensa wo Herbal Center. Nyamensa wo munti ubenye wa hoto. Kumase ha se paase bodwesanwo ena nyamensa wo Herbal Center wo. Eni abrewa basna de nkasa wo 0246 45 0718. Nyamensa wo Herbal Center. Medene kwa hosi sia. Ujidi ajonkwa ko. Hey, Unya, Kawe ni mfili, smooth. Kawe, fuela mi de guman Gold Super XP Ron 95. Aya one additives papa bi. Gold Super XP Ron 95. When you send a bobedio. Debut, Gold Super XP Ron 95 on a higher grade fuel. Nanso ne boni no ma fuel ni pepe. Oma sheda yen senia enwentemu nti ebomo siesika. Ene sanso huru engine mu yifi bi efrim. Kanen woso. Nti wenyi nechino ne boni no ma fuel ni pepe. Gold Super XP Ron 95 for there. Ehu hia se driver bia beka se wo tiesika extra bia kwaje high grade fuel. Goal ya yeni nyina. Goil. Good energy. My dear, yes, sweetie. And then my mimi saw. Obusambi. Minim saw do me pa. Me do papa me na da. Na o he me suban pa na me nkwan de na me nkomo de. Ni nyina wom. Na so de di ka pa yo be de. Dia wodi mona soap ani mona cream. Asiesia maya fefe na hano. Me da say. Na me be de mo hwe suban ansa o. Dabi me de be hwe skin ya fa ansa. Ansa kwa ba be hwe suban. And what can you say there? Many mona soap ani mona cream na e be wu. Said the mona soap timi skin rashes in your crop na eyi pampan free nipa ho na mona cream timi sa propro ne ho a e ma chimi fu brom e ma skin na ya nwensen esa ye bokọ sa bofra de no oh do se de me nyeja me ho ba bi e wo se me de mona cream siesie no me de be siesie hey mona soap and mona cream na ne bon so nya de na buso yi de ene ahofe no me ma na buso ama ho ana me so ma don sa o ma fu here mona soap and mona cream enfre agbebe Herbal Center 020-813-0790 and 024-6595-256. FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya atumu se eye. Hey brasa me. Ade asem. Sesia de me hu obi oyade a. Wo pa bibidru enam a. Metre ne so nkopachi number 1 Dr. Foku ho. Me brabo agye yade no. Ni nyina ko. Enipa ba ko doctor de yade ahodo me ensa ne board on. Diabetes, ulcer, koko. Sense ne hu ato no. Ah, afri ye na betem Dr. Foku. Wo be ko nam na bisa me. Abusuafo Dr. Foku wa bene. Obi agina tum. Obi aso yade. Obi asne duro nam. Sese yare hu ti say hepatitis B. Obre na sententem kra. Awo malaria busuani nyina. Gonorrhea, white and syphilis.
case nina Dr. Foko ye ho adwuma se de nwanwa kora ne se wo se wo ba se ukuru pemma ana bema wo yire ye mema semo a obaya de bia ma wo ukuru no nko ba foforo bia ho da wo yire no so nko bema foforo bia ho da e bibiduro kan no de ye enya juju Dr. Foko waduro bi ye frɛ no bema mu bema afa se oba owo ntentem no pese otetena wo mu a wo ho bibiduro pa kuma se Dr. Foko opeti number 1 usin kwanta so ho a wa se da to case kwanta so ho a e do ba ya sabia ho sa wo akra La Paz New Market Kum Hotel numbers ni 0242 155 935 and 0507 079 199. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Na humu toilet wan mo ne baso. Ekuku. Nye enko ekuku. Ti abaifo ne kogya wo nan wo so. Bachan. Na mukọ be ye mu amuja mo nan. Mukọ bola. Bachan. E dey ho na mukọ bola wo. Ye pla baby e won. Ye sa akotu egu. Nti etugu a etwieska. Nti de ningi na e be ba no nye de ablade wo chire no a chire. Nti mo camp aprapra hunidie mu a mo be ye no na mo de akogu bola so. Nti mo kwa papa na mo diska ne ma no. No ono nso abeye 6. Na ese ono na adwuma. Bachan. Enti se basa wo kwa asori a be yi no ye ndai. Me too. Oye to ho onfa nkwa asori. Adenti na onfa nkwa asori. Me de kwa asori so funi bi hu. Nti me ya no me ya to ne kwa me nche wa asori dem mo. Onche na se wa mfa nkwa na se wo be yi a so fu hu se wo be yi na wo ba we yi ato ba bi no aba. Sa de wo hu. Oye sure. Bachan. Asem Beba Dabi. Kwa na ma wo se atumi no. Bachan me nana. Kwan ben wo fa so a wo de ma wo. Bachan de fe aduani. Kwan ben oye ne sen kire me process no. O de fe aduani. Ma me ta kodi fufo no. Ben fie sen ni. Bachan che na mo be 17. Na wo be 17. Ena sisi a wo 20. Nti ben fie mi ensani o. Bachan. Enwa ye be yie no. Papa we o te huhumu bola so. Bachan. Kire sen kire ye mu kwan ben so na mo fa ye no. Bachan sa o ti bola no e checking okọ adwuma e sika e check e won ho. Asem Beba Dabi. E twin sika twin sika. Mo twin sika. Bachan. Enti bola na wo te ano no. Ne dia. Eni ese ngonyeska. Se bola di obi begu anka wo na ye begu no. Wo na oje. So obi ba bola na ye ni ye die ni a check. Ti di ye o di o churchile ho. Aja. Buena jawa sui buenio. Wabrabwemo. Nyami. Nasi musu binaka ya minyami beye fi musu yimo. Wabo wasana bebio. Wasana bebio. Wasana bebio. Wasana bebio. Nyami. Yenu na wampara yeniapimuna. Nasare wabinaka ya minyami beye frara woyimo. Buena jawa sri buenio. Nyami. Yenu na wampara yeniapimuna. Waine ya chawo. Akinchawe ya chawo. Wasana Kenya mi asema yentie. Akenka che babu Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Samoba abode. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Within the Ewa, when Yamu Yanko to Tubun, so bad, ya when you're ready. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Samoba abode. Wacha sunyamia when my fam. Wasana bebio. Wasana bebio. Wasana bebio. Ane nyangu ponye when my fam. Yeah, ya don't my fam. That's
ya radie wacha sunyamie we no epemo oduma kuma nyame wo sa yeye Wapo wasana bebio Wapo wasana bebio Wapo wasana bebio Wapo wasana bebio Midania waya Midania waya Waya wusan asia Saya hanya waya wusan tontom Eya wona wa himye fatawo Ewie ya sitna wadwam Ewie bedi wo hene Ewurade Nyankopɔn Ewie abre mu adofo baabi biara wo wa wutie ye Baabi biara wo wa wo hye ye ma ye nyina ye ho ye hyiahia Aha ye 102.9 FM FM Sunye Awie yeshie ba besom Yede Asem Beba Dabi Dwumadie no besom Ewo 102.9 FM Oteka fidie yi so Dwumadie no kaihye ne nso se ye live wo Facebook ne so Oko YouTube ne nso so ye live Na mo wo Facebook no se wo click so na wo ha Eya fa wo comment nso fa so ye beje ne akenkan ne kama wo fidie yi so ayede amao Afe ya sa kai bio na hyene nso se wadwenkyere a wode beba no ma honte na yen kan ne pepepe mfama o na afe ma disrede ne se eya na wa share eya share ye show ne live e wo Facebook ne so ma ye eno beboa ma wani anom nka ye nso anya adesua ne ade kyerɛ dwumadie ne bia hwɛ
na wonu mu anya bi atie enne ye fiada ono na hinie fata no ono na tinadwa so anunti yamma ne se onkoso ani ne hene dwumadie no ba bibiara wo hwe yen ba bibiara wo awutie yen Yankropon onshira wo pa emwa wo de aboa yen firi mresante ni besi sabre ye kan se Yankopon onshira wo onka wo ho ene wanamuntu ahodo awutuo nyina awie yada yen ho asene mpempenso Yankopon so aboa na wo de ye ni abedure apemu tete yembenkum so empidu tete yenifa so nanso binum yenu de yede yeni wankwa ne ye hwe wo bonefo na katua enti enne da yesusu ha wo ho yesusu nwinwi yesusu tete ewo obonefo ne ne yoye ho eya me ha wo ho susuma wa kumemprim susuma wo pressure nkosoro ewo obonefo ne ne yoye ho enioma wo yetia wo ni nyina beye kwa enne ahinie fatao awurade asedankan Onyankopon akrampo awie yakwa aba kwa ya meje so menia enne date say 19th of February February ojefo busumi ne da etoso edunkono attention enene mekai the year 2018 February 19 say na ye first day ayaba uteke fefia adofo ena eye ni je eye ya hohoa say ye beka kirewo say wo beboa ma yada Nyankopon ase na yada wo ankasa won so ase say ye ba uteke fefia no emfie miensa anunti dia awurade ayama yen soso ye awurade ayama yen doso ene asedan kanidi ono na ayeye nyina fata no eye ono ne se fata se ye dia ayeye nyina ma no enti yeyi na ye da na se no mo amunsu mutie yen wo 102.9 FM Otaka FM yiso ene mo amohwe yen live wo Facebook mo amose mo credit de share sa comment mo amohwe yen wo YouTube ne so social media mo amuni ye dinkita ho wo WhatsApp so ne normal message so no awie ye da mo nso mo ase enioma amaya mayen no so ye ni Yankopon shira mo pa akrampofo akwa babio yeni akra bio ena ye hwede awurade Yankopon ya osayeye Asem Beba Dabi atre enene Krobea yene nyame ase yede enan si fie ha enene efie miensa sure na yede enan esi otek efie ha yene mepese yene yetiefo ebebie twrekunkunum na yede yeni a kire David Nwomwoma eye ohani dunson eni dunwotwe no o se amanama nyina munye awurade aye amenyina monkamfo no na nadoye aso yenso na awurade no kre ewo hoda munye awurade aye monna awurade ase na oye na nadoye wo hoda ane nadoye wo hoda ma Aaron fie enkan ane nadoye wo hoda ma wonna osuro awurade enkan ane nadoye wo hoda mefiri ahohia mu mefiri awurade na awurade gie me so de eho etre awurade wo mafa minsuro den nipa betumi aye den awurade wo mafa se boafo na mene no na mene ne betina da amen awurade wo yafa very good why na yensuro no very good very good we ni nsema akra mijina emfie miensa so aye ba oteka Asem Beba Dabi yede ba ye no yede ema yetiefo ada omu nyina se omu nyina nka ye ho na ye na awurade ase efise oye na nadoye ewo hoda ami eno ye akrampofo berema Obadi achiame Asem Beba Dabi atre. Okay.
Akra sedan Kenya mi ami sedan Kenya ami se wo hyehyɛ edina wusi hesi wota na ta na nya obia sɛ onyankopɔn to akra mi ti hoye ayeme anigye me hu ni amenkanka ho because me kai sɛ fidada mu na me ta ne boye show titiriw wo na ifia da bi me ne wuhie ayɛ wɔ airport runabout oh na yɛ kɔyɛ first day a year because na me sɛ me nua ikra na ɛba na yɛ kɔhie ayɛ na yɛ fia da pepepepe se ya na yɛ fia da pepepepe kɔyɛ first day na yɛ de bɛbɔ show no Asem Beba Dabi no yɛ nuba sure na yɛ fia da se ya ɛnu kan yɛ nda metwa sɛ ɛnu bolo hia wɔ airport runabout filling station wɔ ne yɛ tena kam na yɛ kɔ na yɛ ɔbɔ a ɔfrɛ me akyɛ ne yɛ didi nkɔmmɔ kɔ ne yɛ kɔ quality hɔ no okay na ne yɛ fie hɔ no na ma adwe kɔ dai wow ya yɛ di bɛka bɔ mu di dwumadie yi ɛba awia bɛgyina mu ten nyame adom nyɛ yɛn ne yɛbɛka de dwumadie no dure dabi yɛtiefo a ɛtie yɛn ɛna bɛtumi aka de dwumadie no aduru ɛfiri sɛ yɛne ayɛn kasa deɛ ɛntene nkamfo no ho sɛ wɔdɛ nti wɔn mmom ɛna bɛtumi aka dwumadie no baeɛ no wɔaboa ɛne nan so a ɛgyina okay na yɛda ase a ne yɛda yɛtiefo nso ase very powerful sure obey kesi ani firi ntakra na nkantakra bɔne deɛ na nkafa nyinam kwatere kwa anoma bia so ne ho ofo ne firi ntakra nti sɛ adwuma no adi mfie miɛnsa ne yɛde ase dɛ ma nyankopɔn so a na yɛtiefo a ɔmtie nso yɛda wɔ ase amen na wɔn a yɛba yɛ wɔn bɛsɔ yɛasene fiti ase yɛbɛpem saa bere nso yɛ sponsors no akora obi ba yɛ wagyina mu tentententen saa abɛsi saa bere yi wɔn mo nso so ebi kɔ ebi aba yo sidan kan wɔn mo nyinaa amen akora yɛ kasa yɛ kan mfie miɛnsa ho asɛm ahwɛ yɛ adeɛ bɛtwe ɛnneɛma wɔm te sɛ yɛnyɛ agya ɔba ɛne yɛnyɛ susu kronkron na aka ho saa bere deɛ power na yɛ bɔ yinada ba sɛ fi akonkron na sane yo te sɛ deɛ gidi okay enti awurade nyankropɔn yɛhwɛ deɛ wayɛ a osa yeye adɔfoɔ atiefoɔ ɛnɛ show no ɛyɛ mɔdea ayeye nka wodin awurade nyankropɔn sɛ yɛhwɛ deɛ wayɛ ɛde ama Asem Beba Dabi dwumadie yi ɛne mada uteka na sɛ fata sɛ yeyi wayɛ ɛnɛ wokɔ yɛn show ne so live ɛwɔ Facebook ɛne YouTube ne so a yɛwɔ Antonio Pon ɛwɔ ahoma ne so ɛfiri Argentina yɛ a wɔkyerɛ sɛ akora Krobea ɛnɛ yɛ fiada Asem Beba Dabi dwumadie no mfie miɛnsa mo ahyata wiase nyankopɔn hyira mo ene mo nepa mo nso mo de baayɛ ɛde aba abɛsom Argentina fo nyinaa no yɛyɛ ka ene sɛ yɛta mochi yɛda mo se Erika Jeche ene ɔse akrakro bia ma mema mo ha memi wo pachi number 1 na ene mani agye pa sɛ mo ba utek emfie miɛnsa nie awurade nyankopɔn tonko so anhyira mo mo ayɛ bi nyankopɔn na mo so ayɛ bi yɛda mo nso mase mo nso mo ka ho yɛwɔ Paul Banie Valentine Frimpong ɛne wɔkyɛ sakora ma ha o happy 3 years anniversary ɛnkɔmfama ne ukriw yɛmpai bɔne sɛ awurade nyankopɔn mɔmɔ ban na ɔnkata ɔbɔnefo ani ɛwɔ mo ho na da bia mompem
enkomonim Bernard Atanga and was one who contanase and was a happy 3 years to you akra Krobea wono apamfo na show ne de nana aboayen Emmanuel Twinkle ewa homani subi and was akra nyankopon hyira mo pa moro market for nana yenso ye wa ha o ye mamu asumdue na akra ene yani agiama o wasa brantie pa yeda se moro market for no Margarito de Sheshe Steven Nana Noche Jobless and was a happy 3 years to you akra Krobea monton koswa na ene panin sempa moka ede kire o my Ghana no monton kosonka mi wokotwi ofa noche ena menso metiemo Emmanuel Twinkle enso kan yen ho wo oboase anyinam ene wo kire senana yedamase monepa maye Prince Otis anane ene was a good day akra Krobea wonu abedwafo ene yeda awurade nyankropon asene mpempenso a wode abedru baabia wode mu free ene baabia wode mu aba bedru ene de moaye mo motivate yen se da ne da yenso yebeto akoso a na yetiemo na naboache minister ba o say boss I like your outfit thank you you did 3 years okay ene ye wo ensam ka akrampofo yo ene ye wo ensam ka attention na efa Cynthia Owusu asem no ababaawa Cynthia Owusu asem no moma aposomra ene dai aposo sane enra ohima wono na dadwa no ewo kumase ha na na chewa aka ya no ene dai aposo ene maame no ene wono nso abusua ene na na chewa ene edwom mpanyimfo no enso akohia yani ya che na chewa mame ede ade ene apia firi mu aba eno ya asem kese baako awiabre ye behwe ho na yaka ho asem ekuro bi so ene empanimfo ni bi oye ahimfie empanimfo ni bi ese kaso bi ye kontihina wo ye hwan oba de achi kontihina de ni tia watwam ni se kuro ni nyina itihina no ohini ni ho ono kra na wo ohini ni ho a wona hwe kuro ni so kontihina ne wo ho kuro ni ti kontihina bi sabe wanye ko agene mai kontihina ade sabe obi yere ena onena ka akoda asem no akopia himfie ama ohini muya no sekrachi wa anya ade eno boni kontihina ne ka o man se ma no oji ayefre se ode ma be ma na ne yere ena kontihina na kwa akofa no okay kontihina ni ntia ayefre na so ntia wono nso ye kontihina eno ohini ne se ne yete sa ade a wa wote so no butu no anu no kodi ukontihini wa pagya asem ne de kwa court okopede ya se ohini ni ho kwan so obutu na konwa court okotena asem ne so kan ya court se de ohini ne kan ya no munko fie na munko ombetima ba na empani onyire mu no ebia de ofie enti anyanyam bia kontihini woni na busue saba ohini ya ne kwa ohini ya wo mo de ne kwa court no animu ana asem no eya asem kese ne ayeka owura bi kuta mobile phone nipa foforo akohu na kyene wa abonten se phone ne ye ne dia hwe o hwe phone ne ho a bronya de enam sa phone ne ho nti se crack no a okoto phone ne kyere se na bra boda esanim na ede be na asie ama sa asem we aba adehia wiei ye behwe azeman o say happy 3 years anniversary to Asem Beba Dabi akra muni competitor sure ewiase enye akansie eni yesie se wo ya brantie wo ya ababaawa wo ya panyini wo ya abofra na o bobra na se wo ya ho se uni obi esi akan e wa abrabo mu a wabrabo no enye yie enti menya competitor hunu ho se de wo ya no ye hia ni se wo betie futuo ye hia ni se wo beyire wo ho na wakonkoden eno ano no de aka nyina wo de beka ho yogo digon eno wo say great man Krobea bonjour monsieur Yaw Ansa eno wo say Asem Beba Dabi ye mamo happy 3 years birthday ya damase no adwuma wate why clef ewo asanwase total na o show no live amoni gh
ɔsi good day boss yɛda wo nso ase Kofi Preko ɔwɔ South Africa ɔwɔ South ɛna wɔn kyerɛ sɛ awurade nyankropɔn nka mo ho ɛne mo adwuma pa mo nso mo bɔ oba South ha meyere beautiful Mary Donko nana ɔno nso mfamu ni agorɔ yɛda ɔno nso ase ɔsɛe Benjamin ɛnso wɔta no so na ɔhwɛ show no Mustafa Said ɔse yɛyɛ very proud of you Asem Beba Dabi yɛ ma mo happy birthday Domiku Maxwell ɛna ɔso ɔno nso hwɛ yɛn ɛwɔ Facebook ne so ɛnɛ na nasoro deɛ ɔbɛn wɔ asafo body ɔhwɛ show no live ɛwɔ Minnesota United States of America Apostle Akra ɛnɛ mokɔ makono asɛm ne so sanity nana tiawa oni nana hima chewa akosiai nana yene nana chewa akokosiai ekosi sɛn yo medasi anɔpɛyi na yene nana chewa akokosiai ɛwɔ race course na yɛkɔkɔ ɛnsa a wɔn to frɛ yɛn no ɛsɛ sɛ yɛ ana wɔn nso invitation good Cynthia ne to nsa frɛ na wa ana but yɛ de yɛ bu mpanyimfoɔ very good yɛtena yɛ yɛhyia yɛ no ne secretary ne emrante onu mu yɛ adwuma ɛna ahema bi a wabɔ mu edwene mu ɛna yɛ no mu hyia yɛ tena se kansɛm no na tena se a yɛ bɔ yɛ nkuru wie yɛ no mu fra abaya no ɛna abaya no so mu toto na no Cynthia ba hɔ Cynthia ne de manhu ne hɔ okay wa ma hɔ bi okay enti mu toto na no na ɔkyɛ se emokono kɔkɔ fa firi sirim sɛ de ɔba betiri mu wɔ ha ya no ɛna nana secretary no kɔkɔ yi nkrata bi baaye a ɛkyerɛ sɛ ansana obetimi akɔ race course akɔ di dwa no anase omu wɔ mokufuo omati association nso pɛ sɛ oton moko hɔ a ɛde sɛ okɔkɔgye tumi krata efiri nana chewa hɔ yɛma o certificate na afia yɛ ID card sɛ de Utech FM yɛwɔ staff ID ni bi ɛna bi dia dance sɛ oyɛ dwadini a oton moko wɔ ha na abaya ni bi ɛna ɔno kyerɛ sɛ ɔno no ni dwa wɔ ha na emu nko yi ni de no wɔ abɔfo ɛna ka ne di twa mu a ɛbaaye nti yebobo ye no a na kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ di nti a otu ne nsa frɛ ye no nyina nso wɔ hwɛ sɛ obesisi ama asomdwe aba ba me ne sika na ma me ne kyerɛ sɛ 2250 cedis ɛna yɛ de to na nanim na na kyerɛ sɛ etisa na emom no mokono omom ye yomba mo kyerɛ sɛ ne mu wɔ ha ɛna sɛ sie no kura na ba ne kyerɛ sɛ ɔtɔ no esrem wɔ 3.7 yɛ sɛ afi ye esi mo ntɔn emoko 400 cities and now 4.5 ewo dwom ho da 300 cities eno muton ti ye bobo ye calculate na isika nyina akwa akosi 1500 ena na ye se omu de na kura se china bet e chana mu hwe na chana mu madwom nti o ye se Monday ono ankasa betubofo amomu de ma me sika no aba ha sei na wo se nkote hwibaru ena trog ene abobo ye sika eni nyina no wajai amanaka because of ye nti wajamana kenti Monday obitubofo amomu de maame ne sika 1500 aba me de ama maame no okay oba de Akra Sima Krope yo Akra ne ID nkan no ye de aseda ebema ye nana chewa efri se pani de se pani ofia eye efri se sa asemi ba ye no se wono anso wom se ye kan de na nso so wefa kese ne kugina ne so ebra awuraba ne kasa kra obo didi ne chete nko didi edi akwa akwose nana chewa anu nti no yebeda nana chewa ase na afi yahwe nyambo a edwoada no de omo kan bi dura afi ne de wo na ba fi se twene de yewroro ade kusi ya ne krinka daye na wie ya ne pitiri so no mpa ye bonto na wie ya ne army de say army ne ba momu wie a afi na de wo bia no ye de beto aso nti akra we de ma me fancy ya okay medase piao ene wonso wadwuma pa adofo ne adehye awia yi ye wo enkomodi na me wo menua baabi ewo manim ha ya ono ena ye ne no eba bedi sankomo yi enkomo a ye ba bedi yi eye owura bi na brabo ya eda esan mu sesei ontumi na ena oye hwe nso a enye yie wahunu se wanwane antoa Asem Beba Dabi enti won pese obetena ho ama asem no aba dabi ansa de woyo ene se obehwe ama enepa atumi akoso na bibia nso aye kama ede amano awura
ben fidie no awie akwaba yeah. Okay. Udin de say Me ba jam this Sister Akos. Your friend Akosia de. Me de Akosia me ya ba entam de Akos na no bi ani. Akosia me ya. Your radio so nti ubo udin ni nyina eno ye for record sake. Akosia me ya na emom ntam a wote en de Sister Akos nkwan no munim. Meboa. Okay. Sister Akos, o he fantam obe na ate. Me ba jam obo sie. Bo sie ne he. Kunonom adonko akire honom no. Ya wa soja ne chiche mu bi ne fe ne bo sie. Adonko lie hodom no bo sie wo ho. Wow. Mente da o. Wow, bo sie. E wa adonko achi ho. Kronoma bo ahia. Asuoja. Na bo sie. Enti asuoja ni bo sie. Na che se ho nyina ya kronoma bo ahia. Okay. Oba na te won chan. Ono na ne nkwa da san mu se ne amoka. Eye de asempa na esi enti amaba. Yo me da asana na Krobea. Me da ase awie. Yesi busum ya da etoso edam yensa. Na anwumre me wo fie na me be ne nadanfo abema api. Se me wa me ti de se wo kasaba. To ba ma na me se nya botere be kan asam goro. Oba o se ma hwe blast me se me duru akira me se. Bla yi se me fun ekura ne dia. Ana me se o se fun ekura ne dia sese. O se an fun ekura no o se me fan kire no. O je fun ne hwe ya o se me nyi lock no. Me yi lock no o se o je fun ye ne dia. Ana me se me so me fa fun ne ma na me nya me dia. Ti sa me de fun be ma de nya so obu me. Asa me de fun na ma ne ti me ne preso a ma fa fun na ma no. Ti sister ba ko ye ntem o so odu no ka ja se bla. Ye nyina na ye tintem anom. Yeti akra ne maame ne papa wo fi ko bo mama ne ne ye fa yi ntu yi bla na so kan se wonim ne maame ne papa wo no obi ani asem ka ni mo obeje ne fon e na akra ne preso de fon ne ba fi enti akra ne ba fi ame me so me ma me bisa sa sa fon ekra no okra black de obekula blue ana o chere me se boy na danfo bi ana ne nua ade ana ne nua na ko school no mo se o mo pe sika ne bia so school na sika mo de ko school ne so enti no mo yes swap enti na yes swap to the 1.5 be so ono ne de black swap ne kire say sa ukula fun ne bia wo discuss so e kwaje foforo okay enti boy no ko be ma no 1.5 onya fa na ma ne fere fun ru ane ma me na me de ga sai na boy ne say ma no kra fun media me sister dia wo ko school ti ese na tie na me smati eti me kan me de me so wo chere sister ba ko sister ko so e ho nya twa so eti me tu kwana me koye tina no me mfre be Dennis ese bla ne phone wa kan wasembe wasema na no de nkra man kra se me kan kire me se phone wa koto foforo eti me nsa amla ne de mo na mbefa na ga sa won se ne ho ase phone nya ne dia na se me hu ne san ko ache wo kron for mantam so be wula wo dem na befa wo phone dia e ke so the police be chia kra ne mum ni ya jo wo phone ma wo na se de wo sika na no de enya me de eti ania me so wo take station metie me be ikura na me phone no anam de tie metie na pasa akosi na dwa meda enti ene na me so me ba because me nguru system yankrofo do mo samba e mo di mo metie asem ni me so mo anso mo kan say e ya disuan san ya kire because asem wo wuti a e ya no fe be wi ase no na akoye wom enti man hwe ya me so wa ma tese me ba me na duru say die me ma na me ya phone na kina akwa na kosia nkwansia na asem de be da mo na mo boa me na se ye hwehwem na sa phone ya bla ne dia bla na ankasa mpemfia wo pe e ma me ba ne nkodem na mo se phone no so nya bla ne dia madawul mamomo ame na mmra kwanya so ne bla ne faso a ebe bo ame no ye fa ne faso masam tie wanti ame bae owura oho te say o ma me na ate de nchen good phone the way mama menhwe phone no adofo maame a ye friend no sister Kus na owo manim hey na phone na ye ka ho asem no Infinite we are hot say Infinite hot 9 okay Infinite hot 9 okay men sama those of you on Facebook and on YouTube this is the phone na ye ka ho asem no eni and ikura me wo mensam no and ikura me wo mensam no
enti Infinix Hot 9 now use phone ben ansa na ube jiwe Pachona mi use Nokia bra wenim na kasa go bibi nim Pachona mi use Nokia say Nokia 3 Pachana den na sa Infinix Hot 9 ye ho aba asemi unyaye chire mi mu Pachona mu fi manko adwuma na mu fi ana fu amni ni use ke fana akiko Emmanuel Efrem se ni nua ba kasa go wenim te se de na ma me kasa ni nua ba ketwa ebeko computer school na mo peska kada soso no kura fun wenti se bia semeto a na me se media sisi a mi use fun nti me nya se me koto fun ana se ne ye di swap nyi nti me di nkoma na se we di swap ya enyem first can so me phone no phone we ni wa ni mu cha me phone de ye we ne wo esro esne wo de no okay ana me ka che ne se me ma no 1.5 no so okay nti obi hia me e wo ye fie no esro no I don't call no be hia me ana o de phone ma me de me phone ka che ne se me nya nkwa adwuma nti me kwa adwuma me nya sika me send ni sika na ma no ana o see you nti o kwa ana brambo frame sadness kan me send me se ma nya nkwa adwuma me saka sika na me send ya mom ti na no ya ko ma send sika ni bi kura mom ti na no me pie ya so ma me se me nkofa ai ewo abontemble emla fie ti me ne madam fukọ ya ba no ana me ko to se me ko twemfa papa nanim na o tin fie ko twemfa ono papa no no frame se he na me se da na o se bra papa panyini ndo me ya na me ko no hia me no so me phone no kura na me de phone ma no to dan e phone no o hair phone o so ani no se yi lock no me yi lock ne ma na o se phone yan de o de phone ko na me hwim phone fin se phone e miam phone o yi lock ni free animu na ana o je phone or je phone de akọ do I so kwana me hwim phone fin nsem ana me se phone kura no nya o phone ne 3 days and 4 days me kwa je phone e de aba tinya phone ni o se ne phone kala ni sia ne tinti phone ya ne phone ano to na so be yin ma me fa phone ni man da ene ai si bi obo me ana so wi bi asam de phone man nti egusu ya ina na ma me fo bi do no mka se mka cha pan so nya do ye no nti mu ona me di ko fie mka cha ma me se de papa ni ye ni papa panyini acha o hwe na obenya mfie be sei to be obia be 40 ana 30 papa no nim no ewo area ho bacha area ho unim ne se oye hwan bacho oye adwuma oye pop edien no ka kire wo se ono ne phone no na ewo ho ana sen na na tie nti a ogina so ka se wo de no ye ne de na o se ne phone kala ne sia ne phone kala nti ne phone ni nti wo je phone afimi nsem o se ne phone kala ne sia ne tie apart from color no apart from color no wantumi ankere ahyenso de bia ko mbisa ne se kala ne phone ahyenso de be ne wo ho on kire me o se ne phone kala ni nti phone ya ne phone na be je afimi nsem nti mfa ne phone nti me de man fa phone ama na me de kofi efri ho no wahia obi o hia mbiem enkra ba no otoma amanfo de brewu nti a hu se wanhwe ye betumi di asem fofraba na me ofie me wie school 2020 nti me wo fie man kwa adwuma me wo fie me nwa keto ba kopie oba no ka James Dennis papa na o se wo fon yan dia na aka kire gin o ka se ti duo ne ti se o se phone wasa koto fofro ntu pa be wa dem on ne bra be fa ana se nti mo na ma me fera me ka che ma me se ni se na papa na asaka ana o so do ba obi hu de be nti kamea ye se ohwa papa na bu se we kromfo bachan sana papa na bu bachan osimbi oso be wura be wura ne dem ne be fafo na unim ne dem bachan ko nim ne dem unim ne dem if you go ko krada nipa no ode phone ne ma no se ni nua ben na na use sa phone we ni nua ba odi na chi owe ni nua ba no o se wa ba kurum o mba ye bintu aka kurum o se ka ibetimi ko afen ba efen ne phone adum tie nya no adehye asem ni papa na akura yi kire se o tata no mo mpe no mame na o mekire sene ono nso aside etie ewiase yentena homa asem ma ansana yaka asem no epempen so no na wahwe de ato biapa
ewiase se obi susu nitrim se we kromfo a ohia wa wanhwe ye na ka me ayu a otumi ya wode opebia enti esefata se ye ko papa ne nso nkyɛn na yebusa no de ononso ewo nafem se ohwe TV ne so a phone no se ne na etie ena yede to so ema wadama ode wani ehwe bie no na Ebanage Herbal Production and Consult onom na de Hepa Plus Herbal Mixture Pavi ene Plasmos onom de aba meka ho asem nam de akyerew so lucky yanya owura no ewo ahoma so a yenko na yene ne nkobonkobo opanyini ni de kwabna sei eja sei ahayi otaka fam so ma ha yo na joso eja sei na mpom te sei ba cho me yankopon adom na nso yankopon adom krati eja sei nimu onim se afro sei Dennis eja sei wonim Dennis mini obi e pen Dennis je wonim ne wo bosie mompata mo ho na amote no me ba cho very good and now we me wo Dennis ene ne maami sister coast e wo manim ha ya won mo asem a wo ka ene se wo hia ne ba e wo ekwan so phone ekuta ne ba wahwim wa ma na yi lock wa free so se phone ne ye wo de a na wo de ekọ adani a akronfo ba wo ho e ba be fa wo phone na wo hwe de ekura na eye pepepe enti wo je e na akura ne hwim na ade e di free won nsem e no koi na wo de nkra ama ni nua ketoa so o meka nkyros ne se wakoto foforo enti ya omra no mefa se wasusu sa akura na ekromfo wada ma sa asemi wankasa e de na onimfa ho eja sei ya o kan de ebi wom bete ebi nso nim mintio na de wom ni se na Sunday bi ahomache na phone no me bia ya na se me charge bia na me de atum enu ya na me tie nwom eni ade enti ahomache no ma sole ai to ya se bi eja se online mu twetwasi position hu ye kakra ma me why otebenka eja se eja se otebenka monsa amfane mra line so na monhwe ni ye ma me atiefo mo monhwe eja se line ni ye ma me na yentie nano asem na yenhunu de ekoso wono ne fam de na wastate a obom go no okay yade na eba na Hepa Plus eba mixture ya na meka ho asem no enne ani kwahwe ewo konfo anoche empanimfu a onum free Hepa Plus akache se ne wonum koye bi woga East Hospital no enne wonum abodwa danta kire se ohwe konfa no chi a ho cases no covid no ekoho enti esefata se wonum nso bo won ho ban enti Hepa Plus eba mixture no omudi bia koma wonum nso eja se wotemenka e ba ja me te wonka good nti phone ne da ho aha ene ye de mami ntie o ya no pa no me hwe phone na menye de ana me ya na me manu nso fa ahomache na me manu nso timi fa di board game ni ade ntina mnim se bia e mana na ade after board game timi dwale a me kwa sore na mbuza nkranta na ha ne fa afa me fun no nso dada em fa fun bia enti ye hono mo no nso me beta me da no e ho ni flow enti edura aisa na ya na mu no ehye ya na bi me glass and na makanet na ade atum enti me ya na me fa hono na ese wo ma obi abie saa net no ana na pipe dun so eda abonto net no a nipa ni bie ya no
What the pipe on to be business in Kuala Stop was a say. And at the far phone at the coy. It will join my 18. No, the one I buy. And I'm so call me whole hormone. Chance none a day. A tear, Naminica beans with the Edaho. 90 pounds of fat, a day walk or 2 minutes canada. I want tea. That steps was to 2 miles, yes, can be a womb, and I'm Jimmy Jow and I made them call me sorry. And it's last for the buyer, and our boys now so want them. I'm DJ Jow say, a beer ubiquitous phony beer, infinite code 8. And ubiquitous phony beer, there's a woman boys nibby. And the media man met one of my own, that time, say, a bear in 3 days, as I say. Now, I cried the saffron, a chump, oh, man. That time, I'm senior man, I'm saying, Gina Horn, Dennis, and Gina, and I'm saying, 4 years. We'll be up as you have a family phone, Tam Sainty. Mr. America phone, say, be I a media, and I may media on Swan coming day. Because my stock POP pictures and one name, and your name may be woman. And come to the bed day. You live in whom. And I hold the phone here day. And mamma, and me so Nino. Not lock it so. And I'm so deep, mamma. And I will be locking. It will be locking at the moon as well as I shoot for night day. Every minute. And what comes out, me fire. And do that, Mr. Wabinam. So I'm young man, I phone me the meno. Me walk up a maddy. And was a phone on Yanni down with Jahorm no eddy. Or coy. Into a coy and go back the field. Or bow which you know which are not have bar. Whereas war by a side on one. And I'm a parabaco. A jail phone. And what red. You know all the man I'm a crown the castle say. Phone and your dear. And you made the end at the Manianca's Mediana. But go me median way doing. You go only a hot 9. And I made the announcement 8. It will count and I'm so good, your uncle, the Yanadi on Fanadi uncle. Now, I'm a baba of Femadi. And let's have a minute 2 windy, bear the 4 days are the same, and I'm a call from Fro. And here I'm on 40 years, and I'm a call for my man. I got you and says, no food be on the banner. And he says, yeah, I am a media now, nobody else or the Madi birthday. Ever blame me. To me, and I'm 4 years who mean ya the Mammy Castle, Mammy and Town as in beer beam, and I'm a jama and a tie. And to me, no, there's a Jimmy new found. I just say, Mammy, me a ja, Usu say or phone or still no ne walk a lot of hodder. Me, dear, me tea some me at the American. While my man a day, I'm ready. Wakala na wo hwe ye no ginidi. Oh phone. Me na me phone. Say that me phone me see reach no. And my phone my call no so me nam. Enti me nim sada say wo no. When you phone no say the night city ana so ni ma me de me no. Phone ade a me di wu no. Aye pictures ya na guso. So and now I just say Tobo say me ya kromfo na ma be wi awo phone a o pictures ya was on me mane ngoso unim sa me mfa nye hwe aha nenche oh be fire am say the 3 days ya say we be sa na me de here we I just say unim nsonsono ya eda hot 8 any hot 9 entem me de me no phone me toy no sa ne cover na e wo ho no cover no ana me here dey me di ni me de sha ne so but me no adia me di eye ni ye me pictures so me pictures here was so I just say hello, I just say oh, I just say Monsam Penumra on ye semisana no nwie na yenko enkrabe no de ma owura wei enuane ho
afei onsusu se de oye ono a na etwe hawo e de abre ne ho ana ni nyina ye nsemisa me ba bibusa no na masa ebusa ne se boys na ne phone ne yira aye no odigigi awo no no onu bi aba ne nkyɛn abɛka kyerɛ ne se denisi omo suspect na na ensem wei no ɛyɛ nsɛm a ɛsɛsɛ yenya nkyerɛ mu okay ɛja sɛ hotemenka eba jo ne tonka okay de na me busa ne se unimu nsonsono ya ɛda hot 8 ɛne hot 9 infinite entem eba jo me nimu nsonsono ye bia but me dia me phone na dia na me dia hye no nso no ɛyɛ cover no ayɛ wɔn no ɛna me ba cho prema me nsi Litio menkasai ɛno ne nsonso ya bidi wu ɛna me ka ne sɛ pictures ya master dia gugu me phone so na estimate nipa ko no sɛ kura no ofa phone sika na da me phone so no be so ɔyɛ o yi sika no ɛyɛ adeko sky that phone so near the idea no me ko MTN office ya me kwa kutwa no mo ka tell me say nipa ko no we say scan na 2000 and na that so as mo ka tell me say nipa ko no be so ye the o list scan no near the idea me na dia me tin mu aye ye kan say cover na wo phone no no and na pictures ya egu phone no so any estimate ya ma ye ni bebe na ye de le wo so me ade am di hu no enti eja say meme ye kromfo na ma be wi awo phone nansa ba sa de o ma we ye wo phone ne so no ugidi se meto akoso ama na wo so ana so obi o no ma ono no wo yin through so ana that time so me fa na me chip no so na chip ni shu chip ni sha phone me fra na me train pa na obi o no ma e kwa no akate no enti me nka bia nka metimi di ewu no ebi a me chip na na wo so ni ade no na metimi ntu e fra da se ya me no me busa na o se phone no enya me dia na yin that through on no man se ebi a me fra ma ko na akoda okay na ye hwa de bi o boys na phone ne yira wo digigi eja wo mo se ofun ayira enti wo mu ti bibi o meka nkire wo no o mu bi ba wo nchen be ka kire wo se o mu suspect se denisi na afa afun ana me ba cha obi an kan bi an kire me o me busa o mu kra no o mo no o man timi an ya bia enkra ben na ade ma denisi nua se won ko kan kire no ni nua bai nua ketwa na no go mu kra no me no ni sa plawe ana go mu nua pani ba ko ono na ajo be ya adwuma wo ni fia de o mu na me ni mu no nya no kra me no ozi me mu wo hen waton kra say yem fa nkomo owura yi denisi say phone no wakwa akoto foforo no ye be ma omra wo dem mra mefa me ba cho de bi me fa nkra bia nkoma obia ema obia so mfa nko Asem Beba Dabi onfa nkra na o se me den nkra ma so mfa nko onfa nkra ma obia me fa nkra ma obia opani na me phone me ko ta kra no apart from me yire ene me ma ena e kan se makura me ne ye adwuma o mu kwa enu ma za akoto phone over na hwan na se me den nkra ma akra ne to mfa nko no ye kan che boy ne se makoto over no za me fa okay o phone ne yira aye no yebu ompumani ukọ post station ekoye case ana me pa cho Dabi ma anko police station okay me tufu bi se asem wei mentwetwe enye said ya Asem Beba Dabi wate me pa cho ma te eja very good because asem a wo kan sebe uni nyina so bia se crash ne phone ne ye odia unyina so no eye pictures ene estimate ya waye ena wo de ye 8 phone na ekuta crash no sesei no eye 9 enti so de ye 8 no ono ne de ye 9 na wo de ahye wu trim se crash we ye kromfo ebi akina bi nyawa onamba bi na bibi kwaye na
obi de nani bebusa ne ya wo no apa ne kromfo entia ne ya wo na wa me aye ne bibi enti na me too for say men twetwe e de Asem Beba Dabi pate me ba cho ya de o kan ma ti ase aha na me akra no me no me mpa ne kromfo me mpa akra no kromfo so ye kromfo o chem ana phone na me mfa me de no bi no ene phone cover na e wo me ka se me de cover na share no so no so ana me so wonye dey on fa na me menhwe me ba cho uche me tio aha on fa phone mama na menhwe ana ode phone ma me no na cover no say cover ni kitchen sa na ye pe so enti ye ana me se cover na je mi timi ye me ko phone na yira na enche enti bia pictures ene me chepu ane shemu no ena mai no so me stogu mai so pen drive mpu me stogu ibi so no edi dance tese me hwemu a me dey se no a mebi mama nsa dia phone no okay me dia to akwa no say on the fire dia no say me hu to on the fire okay mama nya education bi mfa nkyerɛ with regards to infinite any techno omo phones no at times ota ya na omo wo cover eka ho enti said ye bi a wo de tie no saa na obi de tie se wa hwe yi a obeka se wo de yi obi de make no ate ase very good enti de da ase why me ba chi atiefo asem we mame wakoma atoyem me ba cho makoma atome yem nyina ne se bla na angasa no wa ya na dwese wo pem ne matwem so enye phone no kwanti ana bla we se wo ya sade no o asem angasa wo phone ade asem ono me wasem tresem lebi me ba boy panyini akofa na yiri nua empena ana me kwada minim again ni nua ne yire no etimete wansa na me kwa hu na yire ni nua ba ko ndemi no na me se lizi ma hu ge ya sen pokumpana no na me hu ge am se yase wunua no ka cha se poku ne nyama enya de obefi no me so me to me so biem because ba akukula me ndika sa chire wunua no me da mani ko ba na cha se oni ni sister mo bedi matam from na nya agoro etimi ko fi o se mi ko bisa ge on sare nti ana me di ni ase wodi di matam sa me ko bisa sa me bla yi pia me pa wo me se me firi ni fie nko man ka sa na me firi fie o eti be 3 years ni me no mo nka so mo so ne me nka sa na ade awe wo mo ne se me ba abema ko fie ko di agora ne ba timi di po bo me ba ni tire ho na ebe pai me ko bisa bia se wonim di ode bo ebo akola no eti akoya bo la suja eti sa asemu eya afrafra bi na bla ne yere ebe frefra me ba no epe ni mguasie bi edi agu yakwa omo ne me wasa one ne yire nyina na de ema hi kwa me asa na yire ne se phone ye ni kunu de ti anye phone ma ne ku eya asan ke to ne ye kan sa bla ne eye ne boko so ohunu se ba bia me din akwa akoduro no akosoro nti na wo ye sa de nya agro ne wontamo ti se ntamo obi anwu me a sister akoso ye se de ne se akwa kofa bla ya se me se phone e ti se de ba ya me ba ne ti be fi ama me hu se afa ni mguase obe firi me so no na ne manso na wa se obo so ne metwe oba twe ne ho from me ni manso okay eti na me de ba ha no se saa de we ya maami asan pratumi enye ono nko ane de o adesua wa hapa ewo empotamo ya yetete ensensam hyehye baabi na ewiase obi kase ne asem wasia busase na ano edie ne di nkan siye enti na ano de ena maami susu se akotwe sansem wi yaba ensem a papa ne kan ye no ewo fon yi ho no wakoma atoyem makoma atomyem okay krache afedie wahu se ensem bisa no ayi pie ama ho asan ampofo some kakra na point small point boom Krobea unim mami misa abranti Asem ba ko na mentoa so
boy na or the phone the otimori ahwabi do swap ye no otibo ho so men we am tene kura okay oh good Krobea asem we no de bia me ka se wo wiase a na se wanya butre ana se on se obi se bi se muka borobo se deformation ana muka dey defamation of character and then na Moisa Foni kan sem bi woni kuda na wase centrofo bi dwene saa eye tumutu no ene asofo bi ne mine MP fo bi ade no na omdo di ba na koda pushi no wase na betre din de obi ho nanso yenya hwehwemu nye den enwie se wade ira de ma wade ira ye ko police station no enye se police fo no omo ye magicians o na mom o college complain se wade ira akronfo be wiawo na police fo na be scene ho na womo abetwitwa mfonyini bia hade na omo obako office na mom dia awo be ye ne se in case o te hint bi ana o suspect bi se ade na wade na ira no who the same idea ni bi e wa ha tu say no ade we ye me dia na ko police station ho oko anoka akra emiri bi akofo be wi am be ye case no me ne ma yira ye me mattress ne me home theater bi no me hu say ade na o akwa apofo no esame dia no nti mo fe no na ya fe nipa no na ya kohwe e bia wo no wa hyesu de ketue bi wo ba bia nipa no onim ye biebie so nyina se me phone no na tro ba bi kura ba bi me the plus bi hye ba bi mo mie so me ha de ye bie so na plus no mu a na se wo oniama no it means enema wo nyina na ye wo dia na se wade yira na wa ankoye case na obi kura na de na wo yi wadwen se ade na me de na yira ya no enne ne senti misusu se eye me de a obeye mfumso sisi ei senka o ji ade na firi ne nsem no a ono so on fa ma no ya kola o ye pani ena e bia wo hwimu ana blantie ne ti kokobo fom se pu ana wo praye ana okoye case a kwafa yin ko bedam ende ne nam so e mas entokwa ne ba ya o se akronfo be wi am phone ana okura ne phone eti phone no misu say e the same color eti media okay o se o pictures so o se phone na e dey phone o say Infinix Hot 8 am ko he papa yi na ye Hot 9 a so din kwasesem o din kwasesem oh eti say ya de yira ani ye tun ko fofo say o ko police station no enyi say o ko police station say police for na e content ya ko hwe ne wan dia brewu na eye dachi 70 dachi 70 ana semba senka papa yi ko police station sa kronfo ko wia no a ano hu ablantie phone ye kura no a ana so kwaye ko de asa ko police station ho akata police for say me niam na yira no ablantie bi kura phone e se me de ne pepepe na misusu se phone no e be ye no eti police for nim die mu no e na bia o beto o safre ablantie abisibisa no kosa ba ko mienu miansa bi montorgeti no na obaji phone no no ma hwe enema a wo de be ye complain no because wo ko ye complain na e ko asa ko ye complain na ye fat o asa wo ko with the evidence eti me phone no yes me phone no se me say we na media ansa na mo say media no mo chi phone no a mo hwe enema bi e wo aha ene ha eti wo information aba feed police no o mo chi phone no a sa information na de ma wo mo no eno an no mbegnya so da search no ma hu say ye no an na say nya no a eti so mo chi nam search wi no say nya no a na maka chen say enye ablante no a so what I say eti ma ye ma se bibi kura wo ho na bibi e wo se bi o ye ntemu a ye manu momu no enkyekere ye e ma ye mfa nya nyina so bi enkwaja obi bone because say empo no de ma mi kan media o because I say no say asem a o de ba ye no ene enema atodwai wakuma toyem no ohome so ene okoyi ba ko bi e de abetum say ono de osusu ye say ye anyway second de onim say ka ba ye kwasan ka kire say me bande me giridi me say nya no na mom asem bi senti na ka me nya no de okosa bi kwa no a
o de just the bisano but when the do be a party and say onu papa na num to say na kola on ne ye adwuma no e ko gi phone sai fra kola we ho because na kola ni mu phone no e say kola ni gi phone free we ho no e na kola ne hu say eye the same age dia e ka hanna argument be bo because papa dey 8 akola so dey 8 but akola ni gi we phone ko hu so 9 e no be ka kire papa yi say da bi phone no okontokwa hunu o de na 8 abrante de ye 9 ati the best solution the man say futu man say ontwa so akoto phone fofura eno anu no na hwesu na wan kan baabi amfa mememfin anye say amanfo say me ntwa so ti me de still me gidi ye say betumi de wako court yes me gidi ye say aya say sadia mami emra kwa bia no otini papa na faso na papa na emme proofu say ensem na all can o nyina so say still a phone no e phone anya say ne say among for suspect a foul player anything cause to this boy na papa na be blame because bibi boni betumi faso no because wo suspect ni pa na area obi ade ni mienu na behwe no nso yes because ansa na asem mpie fro obi anu nka no na asem na edi ne mu dem ache eti adwini e ba utrimu a wo de utiwa wo se phone kra blante ya wo de sori kra akọji no wo di ka suspecting baby we din kwadro bi na be saya nya no enti sisi a no e de no kafa blante we ho ayo no a ananya ono a so atase o eti no me de futuo so owo bibi kan okay se akoto phone foforo na ono a so nim se phone nya ne phone a onko ma mi fie onko mu fie ho ana onko ko sin ma me so onpa ablante echo pani pa chewo yeye akola pa chewo a eyeye se ne be ya ye di first asudue betena mantem tina me kasa no because say the moment abeto na mo akofie ho na kasa oh no enye ne bone so na mom no ye se ade adi nse tine ka me hwe se me de na eyira ne ka ye no mpo no me se akora obi na beton ma wa na ka bia true Dennis no yetime hu nipa krokra na obi be bokro no it might be enye Dennis na mom no e bia obi mom na be bokro no beton ma no papa na ntimi ahu ne kwan na se ofaso eti se na be asudwo bande se ono no fi se now no phone no ne de ne 8 na we de ye 9 na enye ne dia ena na owo sa adwi won trimu a ampa busu ane chew na asem fara asem ko meda se enti obenum hepa plus heba mixture ne bi na ama wa hoden yes say for your general well-being food and drugs authority for hwehwe mu no de wonom aka eno no it is for your general well-being so what pese we immune system no very strong ejina ne na so na gina yie dia na wa pe hepa plus heba mixture na wanom adofo aduro no o 10 Ghana cedis pe baby atom waduro bia no wura mu eboa eyi fi nso firi umojam emma emoja ni tumi di afurusa na kama na se wahunu atridi hompupuye bi ewo nipadua ni mu a pepavi ene plasmos heba mixture wate se wunya pavi ne plasmos heba mixture na se wonom na se atridi yade enti waye weak fever ni enti wanumu ato awuntumi ni di unipadua mu nyina ya wo ya odofo se wonom pavi ene plasmosa less than 1 hour ubonsa ho akentene wonum aduro ne to aso 3 days pepepe atri di mu awan be free umojam pavi ene plasmos enti se wo to hepa plus heba mixture no a to pavi ene plasmos heba mixture faka ho enti ene ebanage fo made fefa makoye ewo komfa no che no yankopon hira mo wo ba baby a yeton aduro bia ubenya bi fra yen wo 0542 778 572 and 0542 807 907 na yenewo emonkomo yawa Dawood Scientific Herbal Hospital so ewa ha Dr. Dawood papa no aben na ode homa ahodo nso enwa kan bom ede aye Dawood 360 capsules eno de osi ye ntrimu adwuma se usisi yade ama sese waye mre woje wo ho anye se we ba ana bema Dawood
360 capsules ene adura se wunya bi na se wonomo a ebeboa na muntie sisi yade nti untumi nkoto enya adwuma koko binti amoa yemre pa hwe enhoma no okeka ba omu no eye very powerful ene ode aye sa to pa yi pebi to no wate bema ubegina so no agina so yiye oba unso ubetumi agina so ukunu ontumi mfiri wachi da de ohia wo de ma no Dawood 360 capsules e ma ne mema nyina no ena wo ye adwumadin nti ya na wabre wo je wo ho enye ade a chia no pa na ayam hyehyew wo te sa akokwa mokokroko na ayam ahyew ahututuo nti unhu se wo sori asan akọ wan hwe na kan to abaya mobo kopa Dawood ointment sasabro wachiri bremo wapono waposo ya ubi a wotie bia no fatwi na beko wunya Dawood 360 any Dawood ointment na wodi diguma ejatuato ko ba bi eto no bi abenya bi Fred Doctor e was 0244886437 enipa temantemo asemwei ni nua bi mpo ena ekofa sa sister ne ba papa ya oni nanya asemi ba ena okwa akoka kire ne se sa krache no woni ne hohwe ya obetumi di ama aba no entitu ba ne nsofo na kire bi okofa nyinsen ba ya mia me so ne da mentumi hwe bio eno na adidim sa ba be pie sa de wi empotam ayete se ensensem sei sisi a oba de so ho mame akra me da se etie fu nyina akra enne no yama eniema bi ayeye basa ama wodo ejira ama wotai edi ehene ewo meye mantemo enka ne tete no Krobea Asante kotokosinka etreni tirekro nka na yenka se wo mefanko indika ye temantemo no ye temantemo no kwambi so no ya ba be ye anuafo enka ne tete ho no se obi koto asase ewo bia bia na akoko ofokwa na wakwaje a oba no obeka kire wonua obi ope na asem se ba bia mekoye ne yenti yenko no nso akota asase wo ho enti wo eduru ho a obonse bia kuroba akosofo no womo akwaje nsase wo ho saa na omo do omo nko na akotena bro no ne so eni se koba ne saa na se wo ye hoho na wo betom se wo be bokro no a ensan se womo nim womo no omo do womo nti no omo nyina ka womo ho bom na wo makon atia wo hoho na waba na ase kromfo no a waba no enenso de ente saa yenia na yetwa ye ho na ye ko enka ne enka kromfo eba fie na atiem kromfo wo mantem wo nyina be sori aba sebe ya wo betumi achi nipa no yetime kan ye ho bomu ewo brono ne so na ya kan ye ho abom ebra ye meeting ye hiehyia ye ho asam tu baako ato baako ye nyina ene yem se ye ho se etisa edeni pa on se fence walk ra no ensu efa ni fie wunsu tu a eto a egu ni fie eno kura timi kofa manso de ba na we sani anka maami kan me na me babema ena ma hu se one wo yiri nua edi agobone agura wo mu die na sem ba adame ame so mimi nim se me ba no wanya adwuma ne sika sem wo fom na me bo mani a kire se opani wadaromo we die me di siu so ka kire wo yiri kuma ne se wontwe ne ho emfiri me ba hu na me ba kwa anwo wa ye pentoa wadame endi se bibi esisesi ya wono ne ho be kire no nti wontwe ne ho a we senka anya asem bone o obi ka se je aduan ehye wa no pipipie mu ananka wonye o we yakofa manso abeto wa mane na mweso se enye no mpo ne ba aye mpo a on se hye ma mi tirimu se science antokwa na won ne woni nti e na ode kro no beto ne baso edie be nti die be ne nke betima si se nyame mfa sa mo ade chi ye no ya bokra chi ya ba eda ba bia ma mi nka se eye sa asem nti na ma papai eni na busuafo akobo owura ya ba ana ma bo pa mi egu no endi se yete mantemu a wo se ya dodo ye ho se nuafo efise obi a wotiemu a obetie de wo se woni ne ka wotiem mi wo obi kumi o obi chibi o kromfo a wono a wote o mantemu no wono na wo se obetie na obeboa wo ye ne yetie wotiemu wo krono mo a ye ntie o endi se ne wote o nchen wo se woni ne nkasa woni ne yaka wotiemu a ho na betie wotiemu a ono so ma
enu nti na ne obi atimi free ba bia sebe mpreduasa na ogodi nkwati asem obro no obi so na okọ efisa omo te wona nkasa na omo nka omo nti wono ba bia o free ba no we ni we ba ko no kra ye no kra no we tire na kwan se wo fa ha obi sia no ye ni sei one day we na betimi no ye sei wa unua na oben wo no ono na kire na echiwade ama ne de aka wo sebe ya obi nya wo na se yete bro no so na se yesi nkan ho mom ne ye we ya ebe boye ana akura papa ne nyina so ne de se picture wo phone so ne de akura ye nim se me se me kura ama me penswe picture wo phone so ne se nipa na be fa ene o chip no eno untimi mfa nkwa wewe o ene no Krobea delete ni nyina free so o flash settings na no ano no obeyi ni nyina free so ama de wo pese ode ya dance no unya ena store ade enso de etimi se company na ye no colors bebre color de kra the same enti no se me medie no ukoto ho obetimi anya ye no bi pepepe enti emfa phone color nso encheke obi se sei ana sei yemfa phone color encheke ena eyi a oka chip no ndi obebie so ma obehu se o chip da so na ya dance ya na enu so da bi da o pictures ne wo se we estimate ya wa ye wo so no obebie na da so wo so ena na obie ni oba ko wie phone wo mantemo na wono a be wi su phone wo mantemo woda wo mo ye no wo mo ayi wo ko wie a na wo de ko krovo fro so anasa bro no fro so na de koma wo no mo na ton anasa kwa kodi change kura na kwa kodi na eno so aba be di wo opie ni obekwa kodi saa ade ye oken kwa kofo obi mpomam akwa wie onu phone na saa phone kuro no ase no ne kuta ne nsam e wo mantemo ho ebi nsita sani etie bia na da so wakoton na wato fra na ode wakoma obi na wodi change na on charge ye no na wodi aba enti eno de na kura ye ntu ye hofo saa so apin no akura ehu yeah sure ehu krachi ya no ntimi nya na no den nyina wo papa ne so no na adweye ne mienu mebo nkasa meboa efiri se wankoto no store obi na de ma no ndibetimi abase na adwen be ye ne se me ne papa ekoye gigiri bebrebe na se bi akwa ekowie afiri ne ho a me so me ho be kire me se woto no store enko be kan se yanko store me to no me receipt ni yanko kan ho be ye din ama nani aye din na so we san se woni obi di change ni nti no na adwen ye ne mienu eti no hwim dwane ye no na me kuta me phone we ya me amato me phone na abeka se ye odi a me hwim adwane me hwim nyane da me wa kwakire ba bi a me to no ni akọ yakọhwe na so we san se obi ena ni di change di sika ni nti no eti na adwen hwe ne se ebi asa nkrofo no ena kotoye edi se wan hwe ye na asesa ne ma no obeye a obi beku ato atwene swap no ai boy nipa na bi ono ko wiai ena wode abrewo wo so wa ekuta wa no wo ya chiwa wo ne ya chiwo se papa yi kan se ye no kore se na kan ye no kore se phone ye abrantie ye papa ne de no so lucky kura se no nso ankoye 8 na koye 9 se nkene ye no a se ye no ampa nkene na ko wiai o se ye no a o kwa gifiri obi ho nka se nipa no ne ko wiai na so wo ena nka sa abre nka ma ene ye bi kura nka ekun ato atwene enso nyo na ko wiai o na so esan se wo na ye hu ne se kuta wo nti no ya beka so no ko wia enti sa ne ma no second hand doto ene mantemo se nya nipa wonim no na se osu hia obi osimi phone ni je na ma me se ya hweyie na betimi anya wuo ho mera se obo yesi ya adesua ya de kire Asem Beba Dabi show sa pepepe enete owura oho asan bate maame onso yifri wumu baby da montemo a yinu akwa na nya wasumdwie fatena se sakire bi oti free kwabena saya no se wo ka kire obi na wayi dance ye na wakosama no ye wo mra wo Ghana kire se so obi gu hu fia utumi kosama no ma court twa sa no atwa damages kura de atoso utwa toso sa court ko hwehwem na hu fi no a wagu no ye fi kan a ye bonika eje de mawo se fatokosie di ate de America no enti mendi akire na mmom oti free na no na wayi dance ye nipa no betumi akodi u dance ye wo court na mo akotwa ne damage ate na mo mfa asumdwe ntina ate ho ato ya de nyame mefa na dia sie na ye enokra no ebe ye asua de amba wono an kasa no
se wo wadwen pofufuro bi woni tiri mu kula obehunu se men no o de asam ne from ya men kasa so me fa nche no kula etimi so me dan wase pa nyame hira mo esan se mo ana metie mu etimi men tan ma se me bu fa me so ansa na makase me unu ya anka se amaba betie maba wono no wahunu safo na enye ne dia ese so ntam wono nipa ebre na etie ya bro no so akaka ko obi abie information center eyo tech minim se area wa bie dia nti ntam akaka no ko mba obi amafo bete esa krono no de to me ba no so no sa nya ne phone etimi da wotak phone nyina ase nyame hira mo ene mo adwen pa mo de boaye nyame hira mo pa okay yanso ya da ase se wo de wasem ebeto yenim arofo ni adehie 102.9 FM zunie ebi ewo USA enu o kire se nana ya Krobea Asante nyankopon hira mo pa wate mo ye finest na mo adwuma mo yo ede boa adasa no mo ye the voice of the voiceless she makowura yi se ne matumi atutu anamo ya sesei aka akra bi no ohimai enso atie do watua nzika ya mane ma ya ade se mo apre apa asumdwe maami nso de ye ba yi ekwan a mo de afaso no eye ne kwan pepepe ebi wo US awiai ye chiachia wo happy birthday to Asem Beba Dabi ene oba konongo odumase a ye frɛ me Paul awiai me nso me ne mapamfo yetie mo pa nyankopɔn hira mo wate ene mo nepa da ne da mo nso modesom na awiai meche adofo credit ewo show ne so na ye bebu bobi ewo afidie ne so na ye de bi ato ye Facebook ani YouTube ne nso so ama mo afa adwen popa ene pepa ya mota ye chidie mfie miensanie no ye ni so mo credit ya mo de frɛ text messages on Facebook and YouTube ye ni so odidi chifaru uchika ewo kurum ha na tech eko atonsu high school junction ena wo ye drobe ni pa ba se wo ye boat driver chifaru enawiei your birthday ena your birthday enti awodadie mu nchia kese enkomawo chief na nyankopon enhirawo ese sani Asem Beba Dabi adi mfie miensa no one Asem Beba Dabi adi abom right yanso yada asepa ena ante kokko wonso ton enkradokono ewo menhia hospital nachi awiai ante kokko yamawa ha ate aya ade pa se wa okai se na ye Asem Beba Dabi 3 years wow edamase nyankopon hyiramo na kaisa ne nso se enawiai ensem gubema ne so montweme meba Echenya babeju. Oh, mawurade ni dede bebrebe. Spanish garlic mixture na me di ho adanse a kire wo no. Ena sesei de ne capsules nso aba. Eno ni dede bebrebe yo. Ono kwa. Spanish garlic mixture ne capsules na aba no. Sesei de ya ye ne strong na supporting immune system. Esan ye ma obi a odwonso antentem. De na ni so tabri no. De na setatai. De na koma boni periperi. Ena san na ne srade e woni padua nim. Sanso ena buo ma mogedi afusane e woni padua nim. Ana afei obi a pampan ewo nanum Spanish garlic mixture ne capsules here abai so upe bi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Corinac Heba Danny Heba Fred Mens Heba Misty Heba ana afei KNG Heba any drugstore pharmacy shop bia mu so no onsa ebeka bi shanen so oba wa fa afro de o ma akwada no fo ana afei akwa woni mfie dumienu entimi enum aduro yi bi frɛ 0266114111 FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoa yi mu agye atumu se eye anokware moma yenka na Spanish garlic mixture ne capsules ya bai de eye du papo kana kabiem chala smart food
obi benya wo a na firi yade ɛna apomuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarwa bɛsɛ wo ha ne akyire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epoa bɛma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam de ne nase atatai stroke ɛna de napos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei de ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛsɛ ne yɛfunu yɛ flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu enkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna tema wobɛnya biato Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban Hey, brasa me. Ade asem. Sisia de me hu obi oyade a. Wo pa bibi duru enam a. Metre ne so nkopachi number 1 Dr. Fokuo ho. Me brabo age yade no. Ni nyina ko. Enipa ba ko doctor de yade ahodo miensa ne board no. Diabetes, ulcer, koko. Se ne hu ato no. Ah, afri ye na betem Dr. Fokuo. Wo be ko nam na bisa me. Abusuafo Dr. Fokuo wa bene. Obi agina tum. Obi aso yade. Obi asene duro nam. Se yare hu te sa hepatitis B. Obre na sententem kra. Awo malaria abusua ni nyina. Gonorrhea, white and syphilis. Nina Dr. Fokuo ye ho adwuma se de nwanwa kra ne se wo se wo ba se ukuru pemma ana bema wo yire ye mema sɛm a obaya de bia ma wo ukuru no nkɔ ba foforo bia ho da wo yire no so nkɔ bema foforo bia ho da ɛyɛ bibiduro kan na ɔde ye enya juju Dr. Fokuo waduro bi ye frɛ no bema mu bema afɛ se oba ɔwo ntentem no pɛ se ɔtetena wo mu a ɔwɔ ho bibiduro pa kuma se Dr. Fokuo pɛti number 1 usin kwanta so hɔ a ɔsɛ da to ka sin kwanta so hɔ a ɛde wo ba ya sabia ho sa wo akra La Paz New Market Kum Hotel numbers ne ye 0242 155-935 and now 0507-079-199. Hey, Abapamo, womundi nukreo. Online shop no. Ade enema na we order no, omo say ready. Share, what ya befie. Wow. Susumpo na meto edema omo fa mo musu. She say online shopper, wo to ade a, wo pinema wo yesusu. Na eso a, wo de ade krona bre wo die. Minti bida, age Abapamo. Omo de no so akọ Play Store ana App Store no download omo app no. Ntie wan say trafie maye ni dwamero. Say ye ntade mpaboa mobile phones, home appliances, electrical appliances, opedurato, pharmacies wom, saloon, barber shop. Ya ne bo no kra foche de okrom. Wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a, wo beya ma. Na yenya wo mo a anka coronavirus abre. Ka ye be den. Ene ke bio. Enu tro so obi afro mo sesi a. 059-1214-135 and 059-1214-137. Website www.abapamall.com. Abapamall. So convenient. Abapamall. So convenient. Atake ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu oboae emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa mre pem bema utadwesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di enwe enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview guest house se opese oni etwetwe enkoma 0244120269 ana 0271989197 bomode so do how ene kodada nyina eba abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebe sa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mystery ya ebusinya nom ebusinye immune system a. Abusumi pinio bia enya ready. Tia se medo.
tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye no nipadua ni mo no afi kra na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden hu hia me yie esne bibia ebusua wotanom Hepa Plus mixer no won sesika hospitals wo save ade ade foforo entime ma no mpafia ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixer apen for abato mo manufo ne nkwada wo ni fiedu mienu nka ho e pharmacies chemical and herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer e ma pomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to se eye 21st clinic say eba sciatica no wo every usisi mu kono a wo to ase ho no ntirina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bi enye enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mu de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o ya no masa de machine aka ho ya de bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ya wi a herbal treatment ya de awono ama ho e sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan mo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nwie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert na fa bitri ma betin so mame the wood ointment eye kama papa the wood ointment bi twu wia ohunam ba bia na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem ne yakin akuyafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwerifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie na wo de the wood ointment twia wobehu da obeda mewura mebe nko mi sisi ni mekotodwe nyina usisi mpo de enyo na abeka medibi ko twi ho nyina na dwontam the wood ointment our pharmacies herbal and chemical shops titru King's Walk Herbal Okaishi Dodua the Wood Scientific Herbal Hospital PM Ubenya phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717 the wood ointment Factory Nebeko Yada mwase arofo yakoya yaba OTEC 102.9 FM Ewiye yasanhye bio Asem Beba Dabi no a ena yede sommo ewo afidikasie iso yi kan hyade nso semmo nso mo adwenkyere ewa ha yebekenkan na yede amamo awie so okoye normal message ne so a omanfo atonkra ede aba ye wo Toronto G ewa ahoma ne so ya wo no ewo Jacobu Krofrum eno se akra Krobea ye mamu afirihia pa na Asem Beba Dabi no ye nyai mutie da Yankopon nhyira mo pa wate Oba Mama Fashion Design Shop a ye nyina ya biebiem me maame adwoafosua nana ono nso tie pa akra ya Krobea Asante ena wiai ya mo aha o na ya ma wutiri nkwanso one wapamfo ene mo nsempa da ne da modeba na modeba besom awiai ye tie mo live me maame de afiefie CID nie me wo University of Education weneba ena menso mabo ademu a me tie mo Alhaji Krobea ya fremi nyameche mi wo buo krom estate E-line na akra ensem hawu ensem ha na yesre ye sene maye no asem no asumduaba omomfa asumdue ntena Freeman wo pechi number 2 achiase eno se Friday's edition of Asem Beba Dabi ye sweet nana me maami adwoa moa pechi number 2 for wonu mu tie mo pa mo nsem pa mo de aba no wo mu tie mo akra yeda mo ase ene adwuma pa ne adwuma den ne mpempenso a monso awurade nyankopon de maba bedri na naba Isaac enimidin happy birthday to Asem Beba Dabi yesra awurade nyankopon nhyira ede mamo yefra me Joyce Ajeman awie mi nso mabiebiem pa wa ha ena show no meetie mo live DJ Accelerator down ono so wo fe so kokote ene won kire sa akra ya Krobea Asante ena awie sa wo ba kokote ha nya asem ketwa ye nyina ye tie mo ya mamu afirihia panso me maame Auntie Lydia eni Mr. Ofe me papa Ofe so adejafo
wɔnom nso ɛmfa mu niagro yɛ wɔna na wusu ɛna ɔsesɔfo Krobea yi ɛna awia yi adum kwa ahoma yɛn nyinaa yɛabɔ adem Uteke FM ɛyɛ number 1 station sɛnea mo kyerɛ yɛn ɛma yɛsua deɛ no ɛyɛ ahokeka ɛne ahohoahoa original chase ɛwɔ Moro market ɛna ɔse akora Krobea awia yɛkyeakyea mo yɛka mo ho ɛne mo adwuma pa mo ne pa ɛda ne da mo de ɛsom ɛna awia yi mewɔ senior reporter Otani Yaya ɛwɔ ahoma ne so Otani ana Krobea Yaw Asante awia yi umpom te sai ana Krobea sɛ abia tena sɛ totrobonsu Nyankopɔn a ɔbɔ soro bɔ asase ɔma nsuo ma mframa a ɛhome ne ntua ka no sɛ nadom ɛmyɛ ɛdom yɛ na sɛ wo frɛ ne tumi gye so a na kyerɛ sɛ asoda ana yɛde bɛma no mo awia yi yɛbɛgyina Uteke FM anam Asem Beba Dabi dwumadie yi anam na mo na moto nkra ɛde ba ɛma yɛnya bi de som yɛtiefoɔ ɛwɔ afidie yi so no yada mo ase so far so good show ne ba Uteke FM so yi emfie miɛnsa pɛpɛɛpɛ ɛne nnɛ ɛna emfie miɛnsa ne so no wɔn so wakasa ɛwɔ show ne so wayɛ nhyira Nyankopɔn nhyira wate Otani Nyankopɔn nhyira pa obi biara nso a utie Utek ami yɛnso yɛda ase na atiefoɔ yɛne Otani Yaya ɛbɛbɔ nkɔmmɔ asɛm bi asi ɛma asɛm no sɛnea asie no akɔtwetwe nsɛm bebree ɛde aba ansa na no Naskeba Clinic ɛyɛ ultra modern herbal clinic a woba ɛyɛ ahenema kɔkɔben a ɔnom ne wholesale ɛna ɛdi animhwɛ ɔboase kumase kwantempɔn so ahenema kɔkɔben na ɔnom na ama doctorfoɔ afiri Ghana akɔ India ɛne China akɔ suadeɛ afa nnompe ne nkasɛɛ ho enti sɛ ba sɛ woanya problem ɛwɔ wɔn nkasɛɛ ne nnompe mu a wɔma ben paa kɔ ɔmbɛboa wo sɛ stroke aka mo ato hɔ awɔ ho ayɛ wo den woanya prostate mu haw high blood pressure asikyire yadeɛ kidney ne liver ho problem ana wɔ ho koraa na ayɛ wo dene a fabrodo ha wɔ ho bra ɔnom bɛboa wo wɔwɔ mfidie ɔbɛyɛ hwehwɛmu wɔde aduro bɛka wo wobɛnyi wo ahotɔ wɔn number ɛyɛ 0244 120 269 ofrɛ saa ahoma wo yi a ɔnom ɛbɛgye so okay adɔfoɔ credit a yɛde kyɛ no yɛde bi bɛgu Facebook ɛne YouTube ne so na yabobɔ bi ɛnso ɛwɔ radio ne so ama mo atie bi Asante akyem ɛne ne mpɔtamo ɛde asɛm na asie ɛwɔ kuro bi mu ama sabre yi kontihene wɔte ne ho ase a ɔntie yi Otani ana Krobea Yaw Asante me chacha obi biara otie Utek FM ene awai me demo kɔ Asante akyem South Krobea ye friend wenchi na yɛmpɛsɛ yɛbɛbɔ obiara di nemom ɛyɛ Utek yetumre akyerɛsie nti no ana yɛakyerɛ mu sɛ ɛyɛ Asante akyem South kuro a yɛ friend wenchi ɛhɔ kontihene ɛna ɛnɛ deɛ ne ho aba asɛm yi ɛyɛ abranteɛ bi ɛne ne yere ana ɛte kɔnɔngo yɛakyerɛ sɛ abranteɛ yi wawale ɔbaa yi ayɛ ne ho adeɛ asan de na akɔ asɔre dɛm ama ɔsɔfo ahyira so pɛɛpɔɔ yɛ a na me Otani m'ani etua bi na ali baba abranteɛ yi ɔne ne yere awo mmiɛnsa na sabi abranteɛ no ɔno no ɔyɛ pepeni ɛna ababaawa no nso ɛyɛ Asanteni yɛakyerɛ sɛ ababaawa no nso ɔne n'awofoɔ kɔnɔngo ɛna na ɔmoteɛ na abranteɛ a mekɛn ɔno nso watu bata abɛtena kɔnɔngo hɔ a kyerɛ sɛ wayɛ store a ɔno nso ɛtontɔn mu nneɛma a kyerɛ sɛ ɔne ne yere oni hɔ a ne yere na ɛwɔ hɔ ne yere ni hɔ a ɔno ana ɛwɔ hɔ na nansɛn yadeɛ bi bɛbɔ ababaawa no yadeɛ no na abranteɛ yi ɛde ne yere ekyin tie kɔ wi aseɛ no na ɛwɔ sɛ ɔmo kɔyɛ ababaawa no operation nti ɔmo de ababaawa no ɛkɔ agogo ɛkɔyɛ no operation na ɛbere a ɔmo yi ne fi hospital a ɔmo ɔba no ɛna ababaawa no sɛ ɔbɛkɔ akɔtena ne maame nkyɛn ama ne maame ano ansuhyɛ emiamia no
no anti no why bedroom ama no sɛ ne be ya yam kro no ebewu entem abrante no ete ase ema ababaawa no isi sɛ be ma de enya de a obetimi aye sa adwuma no nana Krobea edi be bo so nyansa na tese ababaawa no ho asase atɔ no a tese otimi ekɔ eba di abrante ko ne yere ho senka okofa no abefi na tese wabehwe enkwada no eno na ababaawa no sɛ be ma no entwen kakra enti be ma no nso enya abotre bɛyɛ bosumi nyenu bɛka ho wa yɛ bosumi no abrante ne fa akɔre ababaawa no sɛ bɛrima no si hɔ paa deɛ onsi hɔ biom nɛ ɛna wafi hɔ tena ɛna abrante no ɛgye ntina ho pɛ sɛ wobɛsi fie hɔ ɛna ababaawa no sɛ ɔpɛ sɛ ɔba fie deɛ a ɔnyɛ ɛgye sɛ wayɛ sɔ ama no ɛna bɛrima no mpanyinfoɔ tena aseɛ no na ọmọ kyerɛ na deɛ paa na ɔpɛ sɛ wotɔn a bɛrima yi wɔ yɛ store yi bi a motontɔn mu nneɛma na ɔpɛ sɛ wote ho ɛyɛ foforɔ ɛna ɔsɔ pɛ sɛ ɔtɔn nsuo ɛne rɔbɛs sɛ ɔmo bisa ababaawa no sɛ sika sɛn na ɔhwɛ a ɛbɛso ababaawa no sɛ 100 million ɛna ɛbɛso no ɛna ababaawa no ɛka sɛ abrante no ɛka sɛ daabi onya abotrɛ na amontena wei ho kakra sika a wode kɔtɛ wei yɛde hyɛbue mu a ɛbɛma wei no apagya ababaawa no sɛ bɛrima no anyɔ saa ama no deɛ a ɛnya deɛ a ɔno paa deɛ abrante no fie ɔbɛsan asi hɔ bio ɛkɔ ɛba abrante de kyɛwpa ɛnenam dakoro ababaawa no de snap ɛtoa a abranteɛ no ɛwɔ n'adwam sɛ wɔagyae awadeɛ ɛno na abranteɛ no sɛ baabi ɛnyɛ sɔ ha ɛna migya awadeɛ ɛna awadeɛ nso ɛnyɛ kwan a yɛfa so igyae awadeɛ no enti no tii wakyi na gyene ho kakra nanso ɔbɔ ababaawa yi bɔ no a ababaawa yi ante aseɛ sɛ ɔno deɛ ɔma bio sɛ nea ababaawa no ɛyɛ no nyinaa na oninya ɔyɛ na ne nan esi biribi so ɛno mu na berɛ bi a wobɛhu ababaawa no biara no na ɔte wankyi kontihere ɛkaa mu ya kyerɛ sɛ ɔmo kɔ na ɔmo ba abranteɛ deɛ onni sɛ ebi a ababaawa nana otu ababaawa no fo ɛne nana akɔ nkran koraa ɔne ababaawa yi a ɛna ɛteka mu ɛkɔ nkran ɛba na wei ɛna na abranteɛ gu so a ɔde kyɛw pɔ ɛsɛ ababaawa no mɛtena fie ababaawa no sɛ ɔmma wei na kɔnkɔnsane bi ɛkɔyi abranteɛ no asutire sɛ hei abranteɛ wada nanso onan egu abɔnten woyire a ɔmpɛ sɛ ɔbɛba awadeɛ no ase nyinaa no wɔde wankyi kontihere ana ɛtwe mpana a kyerɛ sɛ emu dendenden a nana no koraa ahyɛ ne bɔ sɛ ɔbɛyɛ nea ɔpɛ biara ɛdɛn ama no anokwa nana Krobea uhu ababaawa no a yɛkyɛ sɛ ahoɔfa a ahoɔfɛ ɛnantio a ɛnantio ɛto a ɛtoɔ nɔfo a ɛnɔfoɔ ne ho ɛfɛ yie nenti abranteɛ no ɛte asɛm yi sɛmi pɛni a nana akɔfa ɔyere oyɛ bɛn akɔka akyerɛ sɛ asɛm no ɛɛbɛn nti abranteɛ no yɛ sɛ ɛneɛ ɔbɛhyehyɛm kɔsɛ asɛm wɔ yɛ asɛm a ɛɛhu paa wode kɔ adu yi ɛkɔbɔ ɔhene nti ɔhyehyɛ mu a hu sɛ ɛyɛ ampa sɛneɛ nnipa no a ɔbɛyi n'asotire no ɛkaeɛ no ɛyɛ nokorɛ turodoo na bɛrima a ɔpɛ ne yere nana Krobea ɔde asɛm kɔtoo wankyi hema anim sɛ nana wadi ɛka bi ma me yere a mene ne teɛ mene no ɛnyae ɔbaa no mate sɛ ɔne nana kontihe ɛɛtwe mpona dendenden me so ababaawa no mene no awo mmiɛnsa nti ɛbɛyɛ a nana mofɛ kontihe na nka montu no fo na ɔntwe ne ho ɛmfiri me yere ho nti mpanimfoɔ nso ɛtena ase ɛgyen ho ɛhyehyɛ mu a tidako ana ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛfrɛ nana na ahemfo no ɛne abrante no ɔmo atena ase abɔ nkuro na kyerɛ sɛ afotuo bi a ɔmo de bɛma nana ama nana atwe ne ho afiri ababaawa no ho a watwe ɛno na nana Krobea yɛfrɛ nana wɔ ahemfie na ɔbaeɛ a yɛde bɔ asɛm to n'anim a yɛkɔ adu ɛto n'anim a nana ehuri a afari wɔsɛ n'ati kɔ apan sɛ abranteɛ no sɛ wafa ne yere a
Adentina ome sama no na obeka chen say na na mo staff na obunka ti say oni abrante ni asem ka bia na say abrante no ewo asem ka bia on sama no na na mo ani na mo nfa fe en kan asem no ene na abrante no ntinifo a ekoye etu agina ana omo esaman na mo sama na ewo wanji ahinsie omotna asem no so ebobo asem no bobo asem no ye kotwa ya no se eyampa abrante no meyere one no enyae nana afa no a one no etwempana eno na mpedinfo a ewo wanji ne ka se eniguase eni esi nana ede aka wanji nkunya isa na te dia tinton time wontimi nana ensum ahinsie bio free na ekro continue ya butu akonya wonya continue e wanti biom ya choda bia ubecha jan baako na watia sika 30 million e ya kaniska sika no 30 million e ya nisika e ya 3000 e ya mpata e de ama abrantiam ne mo continue a wudi no wanti ha de tinton time e tu ade so ti e chaupa e bai Emma Brant Nana Editum, sir, Obetia 30 million, any Ujano. Nana Fresh, I consider a day enemy. Obaba be Tiasicano. Emma Penny for Ebono, Emma Otria, 5 million. Emma Abrantian, I can say 25 now, Aka, any Ujano. I consider a dear enemy. Obaba Abitia. Emma Penny for Edananam Asu, Emma Omokoi. Nana Krobea. Eye brother yi a etwam eye brother yi a etwam ya ame efe ye nkwate a yesi asema abrante bi wo kono ahiti eti yanso ye ben ho se be kwa kotie asem ni bi ye koya eye wanchi kontinhen a ye tu na de asui ni papa kono ahiti akwa saman abrante a wanchi kontinhen akofa ne yere amaya ye tu no ni nyina ne se papa be kire se abrante no agu ne ba no animu afi ti se ababa wa no wajai awade na abrante no akosama no wanti ahiti amana na agina so atu no ade so na asem no ayaden na tese akwaya se asem akọ Supreme Court na Supreme Court rule asem na wi na ya san de akọ High Court ni nyina no se wanti continue ye obrempon ya usai editre otu4 direct ena kono ho hene enso isai extra driving na se wanti continue edi wanti continue edi anyina mransem na se wanti hen a ono usai che otu4 asna asem no so atunu a edi an na beba se wo sa de asem no akokono ho ni nyina no se ye hwe mu anatesa akoye se ohwo asem abrante ne ye ohwo a ofi baabi aba abetina kono ho a bone bra wo kono ho etina bia nananmo pese omu ebisa asem mu a omu pese omu di asem fofa na ne koba ye nyina no se abrante ne ka se nana ene mi na hey 5 million ebi na mi botom na tame behwe ne atame de ene enim kan ne anu chie a ye chi abrante no ahefie ho so omo ka kire no so on pay 5 million mra na ya be sama no abrante an se onim se sa na tie onim se sa na asem no etie enti no omo mane na oche a tie se ebranda edi ani o diskan beba amoma di asem no atiame se omo ntia ase eho ena nana bi a oye jadam asante atem jadam marore hene eso ye no nana no asem no omo kana metimu bi say ni say ni by omo mi sa branch e continue no ya tu na bia so no say ya bo no kwadu no wani antum ampa chew wadi atuma pa chew ama ya se on chajan ya find 30 million but you 5 million ama branch no na ya den e no san be sama no bi omo mi sa no
Ji say abranta me patch wo say ye man na oche a o say nananom ete ase e ho na atia me ka say nana mawe wo ti asem ne kana say wo tumu bi dia ene asem ne ye tu aheda e brada ai bi animi e ye o tena chi e brada yi kono ho ahenfie e bo 1 o'clock pepepepepepa benifo esinkunya a omo trese ombetia ametna asem so na asem a edaja de no ayi bra abaya no ode krache no asemu emu odu no u bisa no aye kakra ode krache no nsa ekọ na adwuma mu ho no krache ne je ya na krache no anye na ababawa no e di snap no ko to ho e ja ho ko e na enhwemu kra ye ne se ababawa ne nua bema a se eye krache no akonta ana sign fast snap no ekọ e enti abaya no na ne ya sapon ne sen pantia osi wo ja aware no na Krobea obi chete obi niwa obi agen ho a onte ase sabi abrantie no wa bo blakaka a tese yewu se samne na amanfo chete na no so kakra wona ho na awre ho sema omi se na ikra yesi no continue kra mfie no mayo Ti kakra wona ho ti minim se no ntina ode ne tena ne ka mu ekọ anentina dia abrantie no de oni kunu ni nika ana ono de o ka entina amoye no sadia ene abrantie no ababawa no ne okay wo kire se awura ne ka se ansa no obeba ni kuru nkyɛn no be ma ni mie store uhies ka se ya o se 100 million na sa store na ni kuru ne wodada no dia na na esi de ho kwan se oba no oba betena sa store na no a no o je store foforo eno na obi an eden ho a won te afio ade ababawa no ankasa ana onim Asem Beba Dabi eda na no mo omo no kra no omo sisa edi ababa ante okọ store ha abrante one na ire ana ede ewo ho okọ no ankoto abrante a me yi na abekọ akoto no to obi sheda nim ade crop ya ababawa no ejina so a ono pese ojai awade no ya sempa ebra na mo te asem ne so ewo wanchi no na ababawa ne ti obi ababawa ne ko obi na o hwe no a wanya no hu anase won de enka ne kra na Krobea ababawa de enka no eti se kono ho kra mboro oba bi a ekwana na eni ho anka ne picture bi twa ne picture trewa babo se ampa ababawa yi wa boa no ho ise o sa ta de ese no o hwe mpaboa ese no se ni wasi aka na no ko aye ni tri atoto ne nchon a utimisa ababawa no wa sene bo pa okay ahimfie ho ekwan ben ne nam so a nokura ne daadie ema nananom ebo sa kontihine ne ka ekwan ben ne fa so na Krobea ahimfie ho ne ekoba ye no se ebra nananom hia ye no se panyimfo abube bi se openi due matemante ababawa no woni kontihine eko eba nyina no sabi panyimfo a ewo krom ho nyina na omunim se bi a ababawa no owokuru ana obi anso emesama mo emam se friend say wafa na yire enti ene omo ayde di asam no kura no hwemu se omo asam no kodi nanan mo kura no da bo some ti nanan mo tra tro ezi omo ni tuto wa ba bo some ansana omo bu asam no a no kura mpo no nana nanka ya sundwe kwan so na yese mpani se wonsem eden a na ebumu enti bra won mo de kwadu no ebo kontihine no ogitum epa achew agitum se eka yabo no obetua a wo hye mu kenatua 5 million sa penana a wa hwese at the consider di enemy obeba de tua sika no eno na ma awre hene pra entiasem ogitum enu ntina otua 5 million no eno na me papa efe owo nkran ena obae wa beti se asem a
adanse no kwa du ablante ndi akobo wanti kuntimi no na amanfo bisa asemisa amanfo ebisa se teni mo ya de se ewo wanti enti se nana adias obi abebo wo de se kwadu na se nana atunu a den na esimu kwan se nka mo be kwa bisa nana se nana sei na matie ana se mo betimi se asem ba yetimi san ko review wantimi anyo na enhwemu kakra na se abusia kontihen ko fo na ko hu oba no e maame no mo abusia no a tese omon pese omon be tretire e tese awade no egu nenso awade yesi egu ni nkro apapa wa na so wo jai awade no ablante nso na mama ne kwan so e be wale oba no di oba no timi mfa snap ono kwan timi mfa snap emre no kase wo jai awade di ono de onya ne yire. Okay. Tobo jina so mame. Oba ade achi ame. Akra. Fa ye ko school ne kakra. Se oba. Oni ukuru ntumi ntina na abeja aware a. Edien na woye ansa na aware no. Ya gia tumi se egu e wa amamre kwan so. Akra me da se eye akan anase asante dia. Se ni aminim no nie. Krobea Asante kotokose aware egunkuro. Enti a wo se wo nware no. Empanimfo afanu ni mienu nyina ehia na obia bonu nkuro ni yese obia ka ne hawa ha no ye ntia mintimi nware ndi obo nkuro na we nso ka na ye ka na se still wo de wasi ne bo se onware no eno ano onware titiri u se ye oba no na enware de a oba de onsum bema ensa ena bema no de kosere abusuafo no se we na media betu ni tirinsa ya amode na mame edi na shira no de na mame endi se ye kaka etimi ma na watwe mienu monkoda na monwe ho ne asanfre penifo transo be mprenu mprensa na nia wosia ne se wasika asi wasi yoi awade na na wonware bio a de woye ne se wode ensa be ma ne de kosere no eni na busuafo e de bre be ma no abusua na be ma ne nua ma no mo ye ngumafo no na wo maguni shire omo di shire aguni so ehia ne kose se free sa abre iko ne de osia be ma foforo bi a wotimi ware aware na gu na ya dance die se ensa na di dance ye se obeje no ya sa de nsa ama ne dia onye ne dia bio disabre die be ma bi hia no wotimi bo ne to wotimi wa no nditi a watwa mu no kakra ne tofo abomu no. Okay. Otani yaya sene amamre president wakyerɛkyerɛ mu sɛ yie bibi sa akoso ɛna ebetumi abasabusua no betumi abɛta akyerɛ sɛ ɔmagya aware ana sana Krobea bibi sa enkoso tese ablante ne tese oye fie die wie no obosan ko asore dem anta bibi sa amamre president amam se eno nso se busian ku ni wie a asore dem no so amokoye eno nso obonse. Okay, oba de ho nso ye nsai esi pai on se ye mienu dia wo ye fie die na ugu fie die no a ene wo se okọ emra kwanso na ho no nso kodwetwa mu emra kwanso no ukọ ye bebisa se mo ka asem no wagu no wo fie se emra efie die nkwa ye ngu no a emra ntimi ntwam enti ugu fie die ni wie a na adansefo kro no a ensa ne ba ye no wo mo na beka ho ne wakọkọ to na wo makoka se ampa aware no ye gu no wo fie enti mu ntwetwam na ho no de wo magina so no modwem o de ne lawyer fo no ne eyi ne de ne wo mo asem si etwam oyeye si etwam onye no de eye ono mo de ti fie de na chi no aho de no so se wo mkono mkodwetwam asori dem de no ebitumi ba se yensan krata se bi aban mu ana se asori dem de nyina oh yeah asori ne koje events krata tumi krata se wo ohia ware so yeye yeah ese ni nyina na aban mu won mo san enkrata na otani na Krobea asori dem de no de be nipa minya no bisa no na oye berma no enua bisa no se omo asan enkrata akokọ to ana o tese baby otaya oba ni gina sudi jaya wade ankasa no ende obi ehunu sese sa pepe eno ane major store anama me 100 million emie store a berma na amfa amenti eno ne awade jaya na se sa pepe na di akire Yehowa ya adomo a ebenada yenhwe de nananom beka de ebesi bia ne yebesa aba ate
Yo, Nana. I am say. Nana Krobea. Yay. Asem December kwa na omo enkofo bi san say. Argentina kono wo hene. Asem say aba beto wanim. If you say obrempon edikan atna asem. Down to achiame. Enko bisa say asem say na yede. Market wadi asem bi say. Na nipa bi asan de asem no aba. What do you mean? Ana eno no bitamane hene mame. Okay. Eno no. Say ma yura hene epeja nensa. E ka say ko wanji ahimfie no wo ho no. Ebia afei na ate. Enti no otu share da no. Enti enya nwanwa say sa na wotu share ye no. Wo betu bofo ama bofo nso akwa akotiem. Enti binada ena mokwa die wombia na yebete. Enti tamutwuku mamnada ni ndru. Why? Brother, the message batakali ankasa. Very good. Otani ya no. Arofo and some ho na awaria ho. Senka enipa ba ko pe ne ware enke beka se ho kire ho. Senka ye kase enipa ba ko pe ne ware e na ebia da bia wo kamu asem de me yire de yaminie de me kunu de yaminie a ke beka se aba wo kire ho. Nanso aye nipa dodo ade. Enti ye kan say wo wonim wo de nipa sumesi nim ne de obia nim de oda ho. Mama mencha first credit. Aye Vodafone airtime. First credit. Me chan wo radio so. Bo Vodafone pin. Bo. Wabo awie no. Numbers no. Figures no. Digits no. Any this way pin no. Aye 84 14 04 82 74 28 and a 34 84 14 04 82 74 28 34 and no ye Vodafone credit number 1. Call YouTube neso, call Facebook neso. Fa Airtel Tigo bako fatoso na fama Facebook and YouTube for no. Awiabraimu hoy and somehow time heba mischa eye bibidro eye 3D yade dro se wanya malaria na wakwa na nkwa we are drugstore pharmacy over the counter biamu na kasa wo to time heba mischa aduro ne ye pa KNG for na diaba ko pebi tonom na ma ahonya den ate onti bibia se afre 0244 417 669 Agbeve Heba Hospital. Wono so de nepa bedwa so Mona soap and cream no. Sensansa anen ka bone ne wo ho a Yusufa Jare e ma honam no ani toso e men sansa ni free ho. Fa TV ne de fatoso mo. 94 mfa. Ai. Mona soap and cream eye. Ena so ba bi ya wo ya Yusu Agbeve bam fasrasra so. Agbeve tonic no. Ende so moja atawe ama onsebu mkransi so numbi na emwa ena se 3D yade edi unya no magbeve fever adofo eno ne ye wate onti bibia se afre 0246 59 5256 na agbevefo eno wonkasa Dr. Fokrio Herbal Clinic ewo pechi number 1 na adofo ewiase yade wo hoi ya ama kama sem nyina free yare o enti se wodofo bi wodihie bi atia tonsam pa antentan wotenente bra Dr. Fokrio ho wanya nam yade wako enko junso twamu hawo hepatitis B ana wo ho ya oden high na low blood pressure esichire yade ni nyina papa nsa bra ne nche wo pechi number 1 oboase kwan so wo wonuro papa wa manke yare o Dr. Fokrio friend was 0242 155 935. Now one Dr. Fokrio emonkomo. Antake ba for Spanish garlic mixture no. No yedro and then the capsules. Ya wonu mu eyi efri umojam. Entu yo bi atadwon so pa. O men sisi so onasi to make atai. Atai pa credit na da ho no. Ma mu YouTube ni Facebook no. Honam wani udware wie
na ase wu dwi ho saa enye ohome kra ebon wankasa bra Antek Herbal Center wonu modro Spanish garlic mixture ene ne capsules no kotobinom yaka asem kire wa na awura fi yaka kire wa na awura fi emoje ntumi ne afurisa ne ye ntizeze school kra akono wabon ene oma nkoyie ama emoje ntumi mfronti wa ye mrempam wakoma ebo periperi koto Spanish jingo capsules nanonom aduro ne ye baby eto no obi awuram kobo de opedi na to freyen wo 0266 11 4111 niya no nkasa Spark Healthcare Dr. Bosom Chijasi papa no wabin waka orthodox any herbal medicine abom en wodi di ne dwuma o won fidie o papa no won fidie no wabin pa onnim ye no nyina agu so preko na sama obiem jaime ma obiem waka nim ye no abom en wodi fidie nso afra enti se oba papa yi nchen a de da so bio ne ye tatigo wodi fidie ne ye hwemu na doctor for nso each doctor for one sickness Spark Healthcare Oma Bing Oba Odium Angoma Sunsium ha ehon ye wo onti bibia se afre doctor 0241 641 415 Ataju samni ye coffee organic tiger nut powder eja tuato se unya bi na se udia eboa wo ankasa eyi fifru mojam e very rich in vitamins into a boost your immune system e burn cholesterol or fats ne burn no e reduce cholesterol e burn fats and they improve digestion free fiber wom oba wo ma akoda nufo sebe nufusuo no nhyada maye di ataju samni bi why bro take afimfia na beto coffee organic tiger nut powder ne bi 0247 995 160 your number okay say Dr. Dawood Abedu yade ne bon komo wie ye bo wie pe mesan ache credit ni bio e wo afidie so enti ba afidie na ya Dr. Dawood akwaba ya akra ofanyi na umpom to say o twede dia mpo nyankropa daroma o se no me no anopa bia Mr. Dawood ointment yeah very good me what dey say me asesi e no na me dia dane me nkun oh yeah in fact say me dware wie na mesra yeah Dawood ointment no and then I me program on TV bi so na me program no course e be nyina Dawood ointment na oda asra wani matter so sa course wono mo fra se na say me ka semi some kosra nku bi ema ayi aboto se de na so be I say mo friends anwie bi Mr. Dawood ointment no sa de ni nyina ko ebe kodo na za kakawire atimi ayi akwada bitiri ho sa free I had to say the way you pon kama esro no ho na ase ni nyina free o kakawire nko a ne ma me say wonhu ni oye ne ba no otimi ya na me ba ne kra me ntwa ni trim free so ana da corona obi command Dawood ointment ni bi fabiyem start say o de ya akora ne trim o say di 3 days no na so nyina hwenu hwane wow 1 week na enwi ne ba say akora no wada ne afru wow enwi na afu kama na Dawood ointment no yeah doctor adie no akwakoye se a serve multi purpose oh yeah odwene ho a won adie pa na adie no ewom die na wode ye ena die nso na eye menia ebro adwin ni ntiase so obeka ise ebritie wa bi me ba ha no na mabodwu se na mayi ni nyina afro say Otek TV wono mo he won se na mayi ni nyina afro me said apa and I'm starting Dawood ointment FM bebo sum pepe peni na ayeku ha dia be mviedu onya ne sei ayeku ha essence ye wo ointment and ye ointment ankasa eye adwuma ebi ye say yaye enhwehwe ebetimi de moko aye on say moko ye traditional medicine moko eya haban nti ebetimi de aye ama na hwehwe but ye mbisa ye ho say ne hwehwe no ne say yade ana the answer is Dabi yeah ointment nye ne hwehwe no ne say yade Dabi oh bebre hardly oh but we no kane no say de na ye na nanom fa haban no ono ma fa nubra obi anya akwanhia na ase obi timato aba ni pedua no baabi no o mo se ye nkyere ana ase ye nwasa akura ye ka se ye de aduro wasa obi a ene se ya yam aduro no e de asra baabi a ehaw no ewo na awia boso kakra na mframa faso a likely say aduro no wo a ebetimi aidai ebetimi ahwane ana ase be propro agu na no na metena ase na msi Dabi emre dane a da no hu bi etimi fa ahaban no
bɔfrɛ 20 ni yamdua ɛne sesadua mefa na matwe aduro na ɛwɔ mu no nko a na mato nnua no agu ɛna mede ayɛ saadeɛ na die nti a mayɛ ne saadeɛ ne sɛ bɛyɛ wode sra wɔ wideɛ no ani a aduro no mframa fa so a ɛnporoprongu no ɛno nti na mede yɛ saadeɛ no yɛ sɛ anka ɛho hia sɛ ɛbɛhyehye nti wode ka nipadua no ani a ahaban no ɛwɔ mu no ne dwumadie di no medicinal property ne wura nipadua no mu direct ɛkom na akɔyɛ n'adwuma nti kame yɛ sɛ ɔn sɛ ahaban bi anso kura about 99 medicinal properties sɛ mekyerɛ wɔ example a yɛwɔ ahaban bi yɛfrɛ no yɛtade yɛ nkukodua aduro tɛma yɛwɔ akurase no ebi yɛ nkukodua aba paa ne yɛate agu hɔ na nkukodua no kɔ sɛ wowɔ Ghana ɛyɛ asthma aduro ya wokɔdu Nigeria ɛyɛ sisiyade aduro mekɔhu bi wɔ Benin na ɔmo de yɛ stroke aduro wow ahaban baako Ghana ha wode yɛnhwɛ adeɛ metumi akɔ oduyɛfoɔ akwasi ansa hɔ mɛkɔ no de champon ɛsa yɛ firi yareɛ me de champon ebi a ɛsa te sɛ diabetes wobɛkɔ maame ama benua a ɔno so yɛ aduro no wobɛkɔ champon korɔ naa no na ɔde sa honam ani nsansa ɛyɛ bibi foforɔ enti deɛ meme nim no obi nso deɛ onim no yɛ different enti sɛ woka ahaban ɛnan bomu na sɛ bi aka sɛ ɔda ne 99 medicinal properties na dia ebesie wow enti Dawood ointment no as I say abrochire kura de wow unim obi frɛ me ɔse doctor sɛ menyae a enka me do ba betena US hey na me sɛ ɔpani ade ɔpɛso ɔfa Africa Ghana ha kɔ me taba dabi ya dia se ma ne ho ba ɛsɛ me mmra hɔ saa keke na emu me ba betena hɔ na ma yɛ aduro no na abrɔfo na hunu sɛ ampa Ghana nso yɛ waziwe sure nti ona mbisa ne sɛ abrochire no de ɔde me bɛkɔ mɛkɔ akɔtena hɔ na mɛde nya ahaban no Isra nyame hyira bibi man ne sɛ sɛbe anoma etwam kura na ogya ne nan gudua awusu a na bon sɛ afifiri wɔ soro enti ahaban wo baabi a but yɛ the chemicals ne eku no eye nro ense sɛ ka bibifo kura yade kura nke yare Dawood ointment no kotodwe onso bi be sɔre na ne kotodwe na osom yɛ ma men ɔsɔre no pa obi miamia ne kotodwe saa ɛyɛ ne ya obi dia kura ntumi fa ne nan ne kura nsi fam obi ɔnante a na kotodwe no na ɛyɛ kokrɔ te sɛ deɛ dompe na ɛwɔ mu no anadwent no abubu but emubu yi obi dia nso ɛyɛ na ahoho no nti ɛho no saa ontumi mfa ntia fam ɛna won sɛ adeɛ bi aba pa ɛha nkrofo pa no so yɛ sasabro no bi kane no na ne nan no ɛyɛ straight but then won sɛ ne nan no ɛdane ɛkyeakyea wanane sɛ bi ananta by force enso yɛmfa ho no onya Dawood ointment no de twi a sɛ amerewa sɛ aberewa akokra ɛne akodaa a onim hwee ɛpɛ wasɛm na aberewa frɛ o sɛ nyame nhyira wa onyini kyɛ onya hoden oyɛ ɔdefo sure enti merewa frɛ me anopa nkokra frɛ me anopa Dawood nyame nhyira wo hwɛ na wansesa wonsa nyame nhyira wo hwɛ na wansesa wonsa na adeɛ baako a ɛmani die kura ne sɛ me nam a onya te Dawood ointment fatwi na bɛkɔ akodaa sɛ no maame akyi kura na ɔsa na obo ne tiri nko no ma ho sampa enkodaa kura apɛ masɛm sure enti binim sɛ menyina akyɛ Dawood ointment sisi yade a usisi no ɛna ɛyɛ wo center boat o sɛ usisi bibi tom chima wo mu pɛ ona masabe obɛkyia usisi ɛna ma wo form onantie wo koto wo sɔre ɛnyina yɛ usisi na usisi na ɛyɛ wo ya wo de anantia enko no onya Dawood ointment a o de odi matua o de fa bitua odi matua so o de fa tutu usisi na jigeke fa tua ɔhene bi wɔ dɔme o se doctor media me pet nie pa obi aba ma hemfo no obi aba o se aduro bi aba na mo di bi aba me dia na me de asi wo me dia na me de asi wo obi to ba akọ de be che me oto Dawood yi ba akọ che no nti oba bi a me de asi ba bi no bi sa me se nana aduro no wa yisu o se da bi mo de mo penuro dodo nti se de bia oba obi sa no se bia wa hunu bibi wa aduro no nti na oyɛ sa ma me yisu na me hwɛ ade me o ha no hene no ahwɛ number na wa aduro no ho no wa frɛ me o se abante ona oyɛ sa aduro we and I'm saying I was in Yamisra papa penny because I have buying you oduyefo and you odutonfo what was that difference sure
memi yodu yeni o ye duro no me ye duro because me hu ahaban bia uko China ye fra bibi yin and yang de we mu ene de wa abonten de wo mu no se nyame de chewa me hu ahaban bia on se uko bia brafo omodo cashew the cashew he na ba ne se de sitie so we obi a usua de fa bibi duro ho a obo se cashew ubetimi de aya awo aduro cashew ubetimi ama obi a wanya kidney problem ubetimi de asa research ya wa haban bi a nyame bo no se brebo hepatitis B won krampan every baby se be anoma eja na nansi dua so a efifiri mesoto nkrampan brebo mu hawba brebo mu a yetimi de nkrampan eye ma obi a nafu ahye kese etimi twini na ntima na wonim na manya abotrese o mami yi mensa no kakra bi emfa nye Dawood ointment na esi aye Paul amantem and so what be good news. Wow. Now last week sabre na me wo Upper West me ko Tumu me ko baby e frɛ ho Funsi wa East District na obi a me se me kwa akoye survey na me de Dawood ointment ni bi akọ no me ko ura pharmacy a I say, oh, this product we have it. Ebi wo hodada. So no. Wow. Me kasa ifia da se ya ewo wa. Adechi na Dawood ointment ewo wa akrodu anyim nyina asoto. Hey. Yeah. Ena me no kese ebi nam kwan so ekọ wa tumufo nyina se Dawood ointment no se de se asoto na meduru a nkrofo bebo no mo pharmacy ho. Oh. Enti se wote ha na so wi Dawood ointment a menka ho asem bebre fa na me kwa menya bi me wa Asante mamu ha ahafo bono me ba bi o teka no koka bi fa na ye nkwa ye benya si ade ura herbal shop pharmacy on say na de pa se we herbal ointment a pharmacy betimi akonya bi but Dawood ointment Kumasi ura pharmacy Dawood ointment pharmacy akese nyina obenya bi ato sure ura herbal shop Dawood ointment Opa Otek FM video mu a Asem Beba Dabi also per Dawood ointment. Udu get to how start to say me per Dawood ointment. Because a dance here, the near hunu any di ho dance. Sure. And afi usi obi no so edro ton. The good news na say once wa hye Dawood ointment no anim na de aka no wa kire o de opa bisa no sa de ntira obeka say we ne to ansa na bie de aka no pono ntina wa hye no wa anim no na no na me the traffic baby almost sa coins ni gu nchen na Dawood ointment gu nchen wow na msa ampa enku we enku ampa me frew numbers be so na me frew a menya dog 0244 8864 37 0244 88 64 37 ebinum say a number na wo aduro no sa number we ni aduro no but 0241 244 012 and 0201 681 717 mo Dr. Dawood yada say arofo we a traditional doctor Dawood na nyankopon ya adomo a kwasia da edi animu a very special day ewo ya brabom ababa wa wudin de agudie okay agudie o Canada Alberta Edmonton eho na awo kwasia da nyankopon ya adomo a your birthday and now a special birthday package from Jataba to you enti a special birthday every memano nemom every Jataba nchen ena eba wo ho Awurade nyankopon nhira wo onto wo nkwanam na onka wo ho ewo wanam wo a ubetuo nyinam agidifo nyesomwa amen we ya maye ene maye pa ke edu gas oven papa pa fie awia ke yada se creditor wato ye beye selections ewo YouTube and Facebook na ya che enipa binom MTN and their credit their transfer amount because cards no emma
Okay. Enti Airtel Tigo baako aka momfa no nka ho na momfa de aka no enka ho nto ne yenye sa. Why? Abapa Mall online shopper. Okohwa de wo part obia no ubenya ko Google Play Store, App Store download the app no na wurem de wo part obia benya 0555 557193 uni app na afre na order ne mfamre. Future Life Smart Food no aduane nimdefo na aka nimdiabo nimdia so en won mo aye ye hia ne so beba Kumasi Sofo line alignment ye ne multi home dia nimhwe ya Bolivia Enterprise wo ho brane ma bini na ahonye den wate 0242878090 21st clinic on the Asiatica ho adwuma no yo se woto ase wanentu unantini emu twetwen wo je ho anye bra Kumasi ahua overseas Ultra Alpha Radio wa ye wo ho bra na ya de bia ha obi afa bedaye 0540-311-311 abrewa basnade osi wiase wanwa ho mo bo untumi ngo yade be na edi unya se paase bodwe sa anwo kwanta besi wo na hwehwe abrewa 0246450718 naming ceremony nyankopon ya adomo akwasi ada mia me ba kwadwo pon fa de bomfa eho na ate woto obedin president of Krobea fan club kwadwo nyankopon nhyira wo na wo nhyira obusua adofo ene aha ena Asem Beba Dabi at 3 program no ya DCA bede de Krobea nana Yaw Asante abedwafo aboa atiefo munyina nyankopon nhyira mo dwabrem ba mo akwam ya de obi biara se nyankopon nhyira mo nyina